Ɔdɔfoɔ, me mo akwaaba de wo ba Emergency Ghana TV so na wo sɛ woyɛ ɔbaa yi a woyɛ ɔbaa yi deɛ, anka wowɔ relationship bi mu na me deɛ deɛ mehu yɛ ne sɛ, sɛ mo ngyae bɛma no atu kwan bɛyɛ bosome, week, anaa ɛɛ year bi na sɛ wontee ne nka ɛno nkyɛ sɛ bi a ɔne wo agyae anaasɛ wo ne no agyae. Wo wonim w'akoma mu sɛ, sɛ ɔba nkoa na ɔfrɛ wo deɛ a wobɛsan akɔ. Na wobɛkɔ akɔfa n'akyi deɛ, ɛyɛ a na ɛde asɛm ba bebree. Ebi ato ɔbaa bi wɔ hɔ a, ɔne barima wei agyae yɛ, asɛ ɔne no agyae, asɛ ɔne no wɔ hɔ. Ɔfrɛ no, barima no tuu kwan na na ɔnte ne nka no, ɔsan baeɛ ɔfrɛ no, ɔkɔeɛ, ɔkɔnyemoe. Ɛna ɔsan nso ne barima foforɔ san kɔdaeɛ. Emu no ɔhuu sɛ nyinsɛn aba abɛtɔ mu, na nyinsɛn no aba abɛtɔ mu no, Ɛyɛ hwan deɛ? Ɔde bɛhyɛ ɛɛ deɛ ɔtu kwan na ɔnte ne nka no anaasɛ ɔde bɛhyɛ deɛ ɔne no wɔ hɔ sisiei? Sɛ akwakoyɛ tuutuu ɔhu deɛ ɔreyɛ ne ho sisiei ama yɛsi ano ɔbrɛ paa. Ne yɛn nkonkotia mu nsɛm no yɛmfa bi nso mfa ntu yɛn fo mfa mbɔ yɛn bra ɛsiane sɛ nnɛ wiase na ɛwɔ hɔ no sɛ wobɛhwɛ adeɛ a ɛnyɛ wo dea deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ den. Nti yɛnkɔhwɛ video no mmra na yɛmmɛkyɛ yɛn adwene wɔ akyire. Edin bɛɛ paa ne yɛdi nim woɔ? Maabena naa. Maabena naa. Ɛna wo din no deɛ he ɛna ɛwɔ um, wɔ ID card soɔ? Pakyɛ Linda. Linda Tweneboa. Linda Tweneboa, ɛno na mehia paa. Okay, Linda firi hene na ɛbaeɛ? Pakyɛ mefiri Maaban. Ɛhefa? Maaban. Maaban. Barikɛse Maaban. Yoo. Um, anɔpa wia yi, Linda. Mpakyɛ anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. Mpakyɛw me ne bɛrima bi awo na ɛnyɛ mo yɛ no. Mpakyɛw yɛ ano akasa kɛse ama me why. Mpakyɛw me start ne nyinaa ah, ne nyinaa bibi abrɛ ne yɛ ɔdea. Magya ama wo nti from kenken to kenken metwɛn wo why. Aha. Mm. Yɛnkɔ. Mampakyɛw o, last metɔn mpaboa wɔ kurom ha. Mpaboa ne ayi fos, fos ase saa no mebobɔ donko mi. Nti mpakyɛw mebɛtɔ mpaboa wɔ ayi mebɛɛ kurom bɛtɔ mpaboa Sunday no. Sunday no manyɛ manyɛ ne ntɛm nti meduu yɛ station ɛfa kaa wɔ ayi zoo hɔ zoo hɔ ɛkɔ race course kwan no so no hɔ na Barikasi station wɔ ne Asuofia station. Pakyɛw, meyɛeɛ a merekɔ fie na sɛ adeɛ asa anadwo bɛyɛ ten mu hɔ. Nti meduu hɔ na kaa baako pɛ na aka a ɛyɛ load, ɔno koraa ɔse ɔrekɔ asuo fie a ɔwie a wasan atoa so na mese mɛforo. Nti meforo kaa no, me na me nneɛma no a mede baeɛ nso yɛ mmienu. Me bɔtɔ baako na na ɛso me a mede bɛduruu station hɔ. Meduruu station hɔ no, ɛna wɔn soɛɛ me na mese mpakyɛw aka baako na ɔse ka nkɔfa bra na ɛbɛyɛ ma, driver no na ɛkaeɛ. Ɛyɛ sɛ meyɛɛ me ntɛm kɔfaa baako no baeɛ no, mebaeɛ no sɛ wɔde bɛhyɛ toɔ. Na driver no yɛɛ sɛ mma no mfa nhyɛ toɔ, Ambetifoɔ no aba no deɛ wɔn mmu adeɛ o sɛ deɛn deɛ na mese yoo. Wɔde hyɛɛ toɔ wieeɛ a merekɔforo kaa no na ɔyɛɛ sɛ ka ɔpɛ me number, me number, ɔnyaa me number a, me nko ara na meteɛ na mese haa me nko ara na meteɛ, ampa so na me nko ara na mete. Me nkoa na mewɔ m'aban ho. Ɛna ɔse saa deɛ ɔbɛgye me number. Mampakyɛw ɔgyee number no. Ɔkaa sɛ mfa number no ma no, number no mede maa no. Me ara mebobɔ m'akɔ ansa na meforo car no. Ɛna yɛforo yɛɛ ti. Ɔduu Asuofia na agya, wei nso ɔsan paa bale bale bale. Ndeɛ me mekɔ bale nti mɛsan atena no matwa foforɔ. Ɛna me deɛ metim. Nti ɛyɛɛ a yɛduruu m'aban hɔ ɛna mesiiɛ. Na nnipa no nso so ɔkɔyi sɛ wɔn wɔ bale bale na ɛyɛ last stop. Ɛna mesii hɔ. Nti mesii hɔ a mede me nneɛma kɔwurawura dɛm ma agya. Medware wieeɛ a mede da hɔ a mehu sɛ ɔrefrɛ me, ɔrefrɛ me back. Ɛna ɔfrɛ me na ɔse maame wo ho yɛ me fɛ paa na ɛyɛ ampa sɛ wo nkoa na ateɛ? Na mekaa sɛ mampa kyan, me nkoa na meteɛ. Meka kyerɛɛ no na ɔse yoo wate, n'ani gye me ho na ɔbaa biara nso nni n'akwam na mmom wawo mmienu, mmarimaa mmienu, wɔn maame awu, wɔn na ɛkaa saa bɛ, me deɛ mennim. Ahaa. Ɛna mese yoo ɛneɛ me nso me nkoa na meteɛ. Ampa so na me nko ara na meteɛ. Ɛna ɔse yoo. Enti ɛyɛ adeɛ kye me me kɔ me me kɔ me dwa ɛna ɔno nso yɛ n'adwuma. Anwummerɛ no ɛna ɔyɛɛ sɛ ayi maba na mese ɛna ɔse ka me mmra ɛyɛ a ɔno no wɔntaa nkɔ fie. Wɔda Balkazi station hɔ sɛ deɛ ɛbɔ bɛyɛ 1 1:30 na wasate adwuma ɛtwe nipa ɛbɛ kurom. Nti ɔse wapake wɔ hɔ da kaa no mu wɔ police station hɔ nom nti nka mɛtumi aba na mese oo mabrɛ mankɔ. Adeɛ kye bio nsa mankɔ. Bɛdii 3 days no, da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛndeɛ mekɔɔe. Mekɔ kɔtenaa kaa no mu yɛdidi nkɔmmɔ ara. Ɛna ɔyɛɛ sɛdeɛ anka yɛmmra fie na mese o, barima ne ɔba deɛ yɛreba fie deɛ, ɛbɛwie aseɛ na biribi aba abɛsi. Mampakyɛ ɛbɛwie aseɛ na biribi aba abɛsi. Ɛna ɔse o, na sɛ ɔno koraa nim dada. Ɛnneɛ ɛnneɛ maa no kɔ Nyame anim. Yɛbaa fie, yɛbaa fie so biribi sii. Yɛbaa, me ne no baa me me fie hɔ ma ɔpake kaa no wɔ me me dan no akyi hɔnom. Ɛna yɛbɛwuraa dɛm. Yɛbɛwuraa dɛm sɛ nsuo ma no dwaleeɛ na ɔwieeɛ na adeɛ asɛe awie bɛyɛ 11 ɛna ɛdaeɛ. Yɛdaeɛ so no mpakyɛw yɛsan daeɛ. Yɛdae. Mo dae no, mo saa dae, mente aseɛ. Me ne no bɛwura me dan mu a memaa no nsuo dwaleeɛ no mhm. a yɛda hɔ no, mhm. me ne no mmienu dae. Wɔne me dae. Mm. Nti ɛna ayi no. Ɔfaa wo. Mm. Ɛbɔɔ bɛɛ wan na ɔsɔre kɔ no ɔstate adwuma tɛ ɔso ɔfa ayi dɔkonofoɔ bi wɔ ayi fufuo mu sɛ fufuo mfoɔ bi bɛforo ne kaa nti wɔyɛ ne ntɛm paa. Nti adeɛ kye na me nso mekɔɔ m'adwuma na ɛsɛ mfa nsɛ mpakyɛw o, yɛtetetete so hɔnom. Yɛtete hɔnom no, ɛna ma afei deɛ ɛbɛyɛ one week, 2 weeks, 3 weeks. Fransi esi week a nka yɛkɔ one month mu no, na afei no ɔnhyɛ da mfrɛ me. Yɛ no ahwɛ m'anim. Ma mpakyɛw no ɔnhyɛ da mfrɛ me. Mo si. One week twam. 2 weeks twam, 3 weeks twam, 4 weeks anka bɛyɛ one month no, one month naa mu no, te sɛ yɛsi week wei mu se ano na ɔnhyɛ da mfrɛ me. Bɛ ɛwɔ mu a na mafrɛ no so mekɔ ayi wei no kwan wei so manso kwan no so ne kaa no akɔ sɛ yɛasi ɔm si yoo, ebi a 4 days time no masa afrɛ no. Ɔsi ayi ɛnɛ deɛ mɛbɛ fie. Mesi yoo, me deɛ ne nyinam sɔle a mekɔ m'adwuma, mantumi ankɔ m'adwuma so a mehyɛ me dɛm. Nti ma ɛdidididi mu ara na sɛ fan sɛ one month aba, bɛyɛ one month 2 weeks ne nyinaa no ɔnsi mu. Mabakyɛ mistake baako a meyɛɛ ne sɛ kapentani bi bɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛ hɔnom, maaban hɔnom. Ofiri Nkran na ɛbaeɛ, ɔyɛ Ahonani. Ɛna ɔbaeɛ no, adam kɔ ayi Sunday bi mekɔ adwa wɔ Adudwama. Mebaa na adeɛ asa na me nua baako so aba abɛtena yɛ hɔnom. Ɛna me sɛ mekɔhwɛ me nua no aba. Nti kɔhwɛ me nua no a meba no, ɛkwan ho ɛna mehuu saa bla no ne n'adamfo baako a ɔmo ba abɛyɛ adwuma wɔ saa kurom. Kapentani no. Kapentani no. Ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔkyea me na ɔyɛɛ sɛ madam, good evening, na mesi evening, na ɔse pakyɛ o, ka meba bɛtɔ adeɛ wɔ store mu na ha sei no wɔn nyinaa apɔn adɔ wɔn pɔn ntam saa. Na mese ae, ha deɛ saa ɛbɔ 9 kɔ ɛkɔ ne nyinaa yɛtumi tutu store nti wobɛtɔ adeɛ ano abɛtɔ ntɛm. Na ɔsi wɔ nim na ɛnɛ yi ara na wɔbɛ kurom ha, ɔyɛ hɔhoɔ, ɛnɛ yi ara na ɔba nso kɔ ɔbɛpɛ milo bi ne paano a ayi yɛato store no mu na menni aduane biara wɔ hɔ. Na mesɛ ohyitɔ na mema yɛ asuo deɛ ɛna mewɔ mmɔso mo no koraa sɛ menoa nti gari so wɔ hɔ nti sɛ wopɛ bi a yɛnkɔ na mekɔte ma no. Ɔso Tiri mu mmerɛ paa o. Me deɛ saa saa bɛyɛ a na meyɛ papa no koraa nsi me yie. Ɛna me ne ne kɔɔ na mekɔtee hyetɔ no, ɛna mede gari no eguu so maa no. Mede gari no guu so no, ɔnkɔ wɔdi no hɔ a wɔanya mfa nkɔ aha. Ɛna ayi wɔn nso guu so a wɔkɔɔyɛ ne nyinaa na saa nipa no ɔne ne bɛyɛ mfa nso wɔn yɛ tu na na ɛbɛyɛ adwuma na saa nipa bla a ɔno nso koraa kan bɛ ɔno deɛ wɔani bi wɔn deɛ sɛ kɔm ne ɛna ɔkɔ. Nti wɔkɔ sɛ ɛna ne phone no battery no edum na ɔyɛ sɛ menyi nsi so sɛ ɔn computer room na ɔn bɛyɛ adwuma no wɔ hɔ aha nti light ni hɔ na megye si. Nti anɔpa no bɛyɛ 8 hɔ na wɔbae no sɛ wɔbɛgye ne phone. Ɛna metu phone ma metu phone na ɔyɛ sɛ ayi mefa me number ma no. Ɛhɔ deɛ ɔnkaa so wɔpɛn bɛ ɔsɛ memfa me number, obɛnya me number na mede ma no. Ɔkɔɔyɛ nti ɔkɔɔyɛ anummerɛ no, anummerɛ no bɛyɛ 7 mu hɔ na ɔfrɛ m na ɔse ayi me ho te sɛ mese Nyame adom. Ɔse mefiri am sɛ na ɔse ɔmo awie ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no na ayi obɛtumi aba abɛtenatena, obɛtumi aba me hɔ aba abɛtenatena me nkyɛn. Na me so ɛnyɛ bɔne so a wobɛtumi aba. Nti ɔbaeɛ ma yɛ didididi nkɔmmɔ a na ɔkɔɔyɛ ampakyɛ. Ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔfrɛ ma ɔdidi nkɔmmɔ no bɛyɛ wanka hwee. Ɔkɔɔ baabi a ɔmo yɛ adwuma no, ɔkɔɔ no ɔfrɛ me sɛ ɛyɛ ka nsɛ me ho yɛ ne fɛ nti sɛ nka me ne obiara nte hɔ a nka me ne ne ntena. Ɛna meka kyerɛ no sɛ mate, wo deɛ mɛdwene ho bɛma nka nkyɛn sɛ me ne obi wɔ ha anaa me ne obi ne ɔm sɛ mate, mɛdwene ho mampakyɛ. Na mehwɛ wei no susuban a asɛ ɔno no mampakyɛ na kakra ɔba ayi maakɔ mu no bɛyɛ bosome wode mfa bɛyɛ one month no meme wɔ dwa mu tɔn ade a mema ni abra bodo kwan awia bɔ a meme pɛ deɛ mɛdi deɛ mɛde bɛtu so no wobɛhu no wafrɛ wo menya ayi 400 cedis ayi mekaa sɛ mede kɔyɛ sei. Me wɔ wɔyɛɛ saa bɛyɛ two times or three times nti adwene baa me tirim sɛ ɛnyɛ mampakyɛ ɛnyɛ sɛ bi a mebɛgu n'anim ase anaasɛ meka asɛm bi ahyɛ hɔ. Ebi a wɔbɛtena wɔbɛka sɛ ebi a mebɛgu n'anim ase bɛ deɛ ɛwɔ hɔ no deɛ ɛwɔ hɔ no na meka. Ɛkyɛ maa m'adwene baa me ho so sɛ daabi sɛ manyɛ careful a berɛ yi me sɛ wɔhu sɛ meko a mete me dɛm a medi me dwa no wɔbɛtumi de n'adwene bi abɛnyanya sika bi wɔ me hɔ. Me nso koraa no, me menhyɛ da biara nni sika saa alaala na meyɛ sɛdeɛ mesɔre a mɛnya bi atɔ aduane because me nko ara na mete, menni obi a ɔrehwɛ me. Me ara na mɛtua me dan ka, me light bill nti ɛwɔ sɛ meyɛ what. Ɛnti saa asɛm no hyɛ me tirim nti aberɛ a wei no kaa saa no ɛna ɛmaa mehuu sɛ ɛwɔ sɛ berɛ a wei no metwe me ho. Mampakyɛw, deɛ nti a me ɛwɔ sɛ metwe me ho no ne sɛ, ɔno no, aberɛ a ɔbaa m'akwan mu a ɛkɔ bɛyɛ bosome no, wasrɛ me sika bɛyɛ fɔɔ. Me koraa ma me ɔbaa no, mebisabisa wo sika. Sɛ woba me me dan mu hɔ na ne bɛda deɛ a, wokɔ a na wayi sika ato table so. Apart from that, sa sɛ me adeɛ kye kɔ a mɛkɔ adwuma, sɛ mewɔ fie na menya credit ɛna ɛkɔm de me ɛna ɛkɔm de me me maanyɛ Ɔno bi. bɛrima no nso ɔbɛnya credit. Dɛ me se for example me me a meyɛ ɔbaa no koraa maanyɛ biribi saa da but ɔno deɛ ɔbisaa me sika sɛ saa bɛyɛ tere times four times ɛm sɛ mm sɛ two times sɛ three times ɛnti na bla wei no so kaeɛ no ɛna wɔno no me me hu sɛ sɛ nka me sɛ bi a biribi saa na nka na nka ɔba abɛyɛ. Afei ɛtɔ so koraa mpo no, ɔno ne baa me nkyɛn a ɛkɔ bɛyɛ one month na ɔma sɛ me manfrɛ no a ɔntaa mfrɛ. Afei wom ara nawɔtwe no nyinaa no na ɔde awom baako, ho yɛ Nyame adom wokɔ adwuma sɛ ebia mankɔ o na ayi mewɔ fie. Wɔse yoo wo deɛ fa adwuma no di agorɔ na tena ase ho akeka saa anwummerɛ woanhwɛ a mɛba o, mese yoo me deɛ mete baabi na agya wobɛpɛɛ me wo nso wote wo baabi. Enti madidi didi mu no ara no, sɛɛ na kakra no a mehuu saa kapentani wei no, mampakyɛ o, sɛɛ na manyem bɛɛ na mennim, na manyem na mennim, mawo tuu dada but mennim sɛ ebia ɛnyɛ sɛ wei no bɛtumi, mennim koraa mpo, mennim sɛ menyem. Enti mehuu wei no mu hɔ no, ɛwɔ mu a, sɛ bi wɔ adeɛ kye anɔpa asɛ mayɛ basaa, na awo asɛ awo bi de me kakra, mekɔɔ noa aduane. Saa afei koraa deɛ na sɛ ayɛ yaleɛ me yale yale sɛ ne nyinaa sɛ na menyem mennim wei na yɛ ka nsɛe kapentani no mampakyɛ ɔmo bɛyɛ adwuma no bɛyɛ three weeks eduru da no a wɔba abɛkɔ no ɛna meyɛ m'adwene na da mpakyɛ na da no yɛ okuada anadwo wɔba mo no wɔsi ne ti ɛnea nti ka mekɔ kyɛ no drug store na nka ɔntɔ aduru ɛna mekɔ kyɛ mekɔ kyɛ na me ɔno ne tɔ aduru na anadwo ba me tirim sɛ daabi mentɔ Ayi na yɛde kyɛke ne bi nhwɛ na mate sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ Sunday na ma ɔno a ɔno akora na ɛtɔ kaa na aduro ne ho nti yɛbaa dɛm no yɛsi sɛ anummerɛ mfa nkyɛke o sɛ deɛ sɛ ahomakye na adwo nso a yɛde kyɛke ahomakye no ade akye yawada ahomakye fa sɛ na ahomakye metɔ na ɛnu anummerɛ a mamfa anyɛ ɛna ahomakye bɛyɛ five na mesɔre dwonsɔeɛ a mede tu mede tu mu no mampa akyɛ o na me ansɔ ankyerɛ sɛ Ayi, menyem. Nti me deɛ menim sɛ menyem. Nti ne Friday ne Saturday ne Sunday na ɔyɛɛ sɛ adwuma no, ɛm sɛ sika no a wɔde reyɛ no nti, wɔn masta no ayɛ sika no style nti ɛma wɔntumi ntotɔ ho nneɛma no ma wɔnyɛ nti, asɛ deɛ wɔte hɔ saa nti wɔpɛ sɛ wɔkɔ na mese yo, ɛna megyaa no kwan. Mampakyɛ sɛ me ne baako no nyem koraa dadaada. Nti wei no kɔɔeɛ no. Wo ne baako deɛ he? Mampakyɛw, me ne Kefo so no nyem dadaada. Kefo so no yɛ driver ni no. Driver ni no, Barikɛse driver ni no. Ɔloodu firi kurom ha tu kɔ ayi no, Barikɛse saa loodu ba no. Na mennim. Sɛ ayi tam no a ɔno ne ma me ha no, ɛyɛ a wɔbisa me sɛ adɛn nti na menkɔ adwuma, mese meyale. Wɔfrɛ me a wɔbisa me mankɔ adwuma, mese meyale. Sɛ no wɔhu sɛ menyem. Because deɛ nti a maa meka saa ne sɛ, Wɔfrɛ me a mese mankɔ adwuma ɔse wo na mese meyare ɔse wonyem anaa? Mese me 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 deɛ mennim. Wɔbisaa me saa bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ four times koraa bɛyɛ na me deɛ me no menhu hwee nti manka sɛ menyem. Ɛti wei no so kɔ adeɛ a makyɛke ne yawada o mampakyɛ makyɛke ne yawada o yawada no hwee ansɔ ɛna adeɛ kyeeɛ adeɛ kye ne fiada memenda kwasiada mampakyɛw. Wɔyɛeɛ, wɔkɔeɛ, me ara koraa megyaa no kwan ahomakye no bɛyɛ 5:30 wɔbɛsii kurom ha faa kaa. Sei ne nyinaa na menyem. Nti bɛ wɔkɔeɛ no bɛyɛ ne 2 weeks kyerɛ sɛ meyare dɛ kyɛ. Mendidi, banku baako mɛtumi adi mu bɛyɛ 4 days na mentumi nni banku baako nwie. Spray bɔn me, ɛmo bɔn me, obi kyina bɔ mu ɛbɔn me. Na mese dɛ mɛsan akɔ akɔtɔ saa adeɛ no bi ebiem. Mekɔtɔeɛ a mampa kyerɛ deɛ na akyerɛ sɛ menyem. Ɛkɔ ma nkɔbisa drugstore wura yi koraa mpo sɛ mampa kyerɛ sei na adeɛ no ayɛ o nti ɛkyerɛ na ɔse wɔnyem. Na mese me mema checking bɛyɛ 2 weeks ne koraa na me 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 menyem. Na ɔse a na egum bɛn na ɛnɔɔso ɛnɔɔso nti na ama mahu no. Ɛwɔ mu na sɛ ɛnɔɔso a Wanyɛ nhu no da. yie. Yɛnim nɔɔso. Yɛ no wanyɛ no yie. Ɛna wɔ wɔse neɛ saa na ɛteɛ. Ɛna hɔ naa mebɔ mɛ na mesu na wɔyɛ sɛ ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Obi to ɛte baabi koraa mpo a wabɔ ho mpaeɛ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm kumaa, akɔnkyerɛ ne ade ɔnya bi nti wode kɔnyɛ hwee. Na ma mede m'awerɛhoɔ baa fie, mɛhyɛɛ dan mu so yaa. Ɛna agya mewieeɛ no na ɛyɛ anadwo nti ahomakye na mfaa phone frɛ ayi no wei no kapentani ne sɛ makyɛke o na menyem. Ɛna ɔse menyem na mese ae. Na ɔse nyɛ na mekyɛke na mese ae. Mekyɛkeeɛ no sɛ ɛna mede maame no se na nɔɔso wɔ mu nti ne wɔ mu na menyem. Na ɔse saa na mese ae. Na ɔse wate neɛ mema ne wɔ hɔ ɔbɛhwɛ na mese yo. Nti me deɛ menim sɛ mampakyɛ menim sɛ me ne kapentani na nim. Firi sɛ kapentani na ɛyɛ anim animu yi a m'adwene koraa nni keefo su no so. Sɛ me ne kapentani na na sɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ me deɛ manyɛ obi ne ne mampakyɛ mfa sɛ mahu nyinsɛn no. Me me m'adwene mu me menim sɛ mahu nyinsɛn no deɛ ɛyɛ deɛ anaasɛ me ba papa. Wei na ɛdidi mu ara ayi ɛm sɛ ɔno no kɔɔ 2 weeks na mekɔ check yɛ nti mi sɛ bɛɛ 3 weeks saa bɛka 2 weeks ne ho. Ɛna meyɛ sɛ sese deɛ mpɛ sɛ mekɔ hospital to hospital na meha na na ɔsɛnde 2 million ɛblɛ me sɛ memfa nkɔ. Mekɔ hospital, ɔmo si gye sɛ mekɔtwa scan ansa na mede abɛgye book no, apemfoɔ book no. Ɛna ɔmo kyerɛ me barekɛ soa baabi na mekɔtwaeɛ. Doctor no twa wieɛ naa no na ɔka mɛtena abɔnten nti ɛyɛ kakra na ɔfrɛ me sɛ wayɛ watwa awie eti me ayi wapɛnti awie nti me mmra mɛgye, wapɛnti awie nti me mmra mɛgye. Ɛna ma mebɛgye yɛ me wura mu na ɔde adeɛ no maa me a mehwɛ pipa no so a sika no koraa mampakyɛ mede baabaa sɛ atete kakra ɛwɔ ɛhyɛn bag ne siesie mɛtumi yo mehwɛ yɛ a 11 weeks plus 6 days na sɛ wa ɛyɛ adeɛ kye so a mampakyɛ adeɛ kye so a na ayɛ 12 weeks. 12 weeks nso bɛyɛ 3 months. Mampakyɛ na sɛ ɛnyɛ wii koraa sɛ Nyɛ mekyɛ kapentani noa. Mampakyɛ nyɛ kapentani na sɛ mekyɛ Driver ni ba. Driver ni ba. Ɔbɛka sprinter. Driver ni ba. Me a mede m'ani bu kyɛki a mampakyɛw ɛnyɛ wi koraa 3 weeks koraa ɛkɔ one month koraa nsa na mehu bla we nti ne kwa sɛ mede hyɛ no na sɛ mɛka no koraa ne sisi a mema ne mɛhwɛ biara kɔpem sɛ mɛwo ansa mahyɛ da ayɛ te sɛ ɛnyɛ ne ba. Meka no koraa ni sɛ sɛ nokorɛ no koraa mede baa mu no sɛ na ɛmmoa baabiara kɔ ni ama nipa mpɛ nokorɛ sisi ɛ sisi a wonam wiase no adeɛ a ɔbɛyɛ biara so bɛma nokorɛ adeɛ deɛ saa adeɛ wei no ama mahu sɛ sɛ woka nokorɛ a wo ho kyerɛ wo bɛ wotwa ntorɔ deɛ a wotumi kɔ w'anim. Meka nokorɛ no ama Yɛnkɔ. Meyɛɛyɛ no na mese doctor nti wohwɛ a deɛ nye wei no deɛ adi ni na ɔse a saa no mɛdi. Ɛna ɔse a na mese o ɛnyɛ biribiara sɛ ɛnyɛ biribiara bɛn na me mahu adeɛ bi wɔ mu a ɛkɔ. Ɛna medeɛ medeɛ mekra nsɛm ɛneɛ meda ase mekɔ no a wɔn nso mambaabae nti me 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 baa fie na na bɛfrɛ kapentani sɛ mekɔtwaa yi o na ɔse deɛ na ɛsii wɔ mu na mese o ɛna ɔse menkenka nkyerɛ no, ɔno nso nim adeɛ kakra na meyɛ nti meka nkyerɛ no wayɛ dinn na mese adeɛ nti wayɛ dinn ɔse ɛnyɛ biribia na mese adeɛ no ankasa no pakyɛw ɛnyɛ wa ɛyɛ deɛ me ne no tena dada no ansa na mebɛhu no. Ɛna ɔse saa na ɛnea dada no hwan a ɛna mese ɔyɛ driver ni na sɛ nsiesie me ne tena ansa na mebɛhu no bɛɛ yi no bɛɛ one month a ɔma ho na ɛmaa me di hu no. Ɛna ɔse saa deɛ deɛ adeɛ no nka memfrɛ no koraa mpo me me ne ne kasa no nka me me nsa mfrɛ no na nyɛ conference call na wɔntie ɔno so anum asɛm. Ɛna ɛnea maa mefrɛ mefrɛ wɔ so ɔdɔ abe waduru bɛkɔ round about nti. ayi some run about nti kɔsi nipa no a ɔbɛfrɛ me na mese yoo. Mampakyɛw wamfrɛ o, ɛyɛ kakra na mesan frɛeɛ, mesan frɛeɛ ayi deɛ ndeɛ wɔ wɔ do ayi wɔpɔn a ɔbɛfrɛ me na mese yoo. Ma wamfrɛ bio na medeɛ me koraa deɛ medeɛ me mededa me dan mu a mede faa mu daeɛ. Adeɛ kye me nso ɔbɛfrɛ, adeɛ kye na ɛyɛ Saturday, mampakyɛw ɔbɛfrɛ ɔbɛfrɛ, mampakyɛw wamfrɛ. Sunday anɔpa na mese mɛfrɛ no, mefrɛɛ no a na me meka kyerɛɛ no sɛ mekɔtwaa scan na yɛ a wobisabisa sɛ menyem no na mennim sɛ menyem nti afe koraa Friday na mekɔtwaa scan a me deɛ ɛmaa mehuu sɛ menyem na nyinsɛn no soso no ɛɛ yɛka no sɛ mampakyɛ o tam no a na ɔfrɛ me menkɔ adwuma na ɔfrɛfrɛ me no a mese me deɛ menim sɛ menyem no me mekɔtɔɔ saa adeɛ no kyɛkeeɛ no a me mehuu sɛ menyem afe de ɔfrɛ wada bi ɔfrɛ me anɔpa ɛna ɔse makɔ adwuma mese daabi me deɛ still na meyare nti mewɔ fie ɛna ɔse adɛ wonyem anaa na mese afe de mahu sɛ menyem na mmom no ɛnyɛ wa. Hey! Wodi nkan ka kyerɛɛ no. Abere a na mekɔtwaa scan no. Toa so. Yɛnkɔ. Mampakyɛ medii kan kaa saa because na menkɔtwaa scan bɛ afei deɛ makɔtɔ ayi no ahu sɛ menyem. Yɛnkɔ. Ɛma ɔno koraa bisaa me sɛ wo se ɛnyɛ me a? Mese aane ɛnyɛ wo a. Ɛna ɔse na hwan a? Mese Nansa yi na awo ma ha no, mahu obi foforɔ. Enti ɛnyɛ wa. Meanwhile na mennya nyɛɛ kora. Ɛno koraa meka kyerɛɛ no kɔ ɛdi bɛyɛ 3 weeks or 1 month ansa na megye sika wɔ kapentani no hɔ koraa no akɔtwa saa sika no no. Ɛna ɔse yoo nea ɛnyɛ ɔno a wate. Meanwhile ma mpakyɛw na trouser bɛyɛ 3 ntɔpo bi so 3 so so wɔ ayi me da ɛda so koraa wɔ hɔ sisi ɛne ne blush ɛwɔ me dan mu ɛna ɔse yoo wate. Nti ma me deɛ m'adwene nyinaa nim sɛ Ɛnyɛ ɔno a nti maka akyerɛ nti me deɛ mene kapentani na menim sɛ me ne no nyem. Nti abera no a ɛdii bɛyɛ 3 weeks sɛ 1 month ka ho a meyɛɛ sɛ mɛ starte hospital na mekɔtwa scan na mede akɔgye book akɔ hospital no ma ɛna mehuu sɛ sɛ ɛnyɛ kapentani na soso madi ka akyerɛ driver no sɛ ɛnyɛ ɔno a. Ɛno nti no mekɔtwaa scan na mese mefrɛ wɔ so wɔ drive seesie a Sunday anɔpa na ɔfrɛ me no. Ɛna meka kyerɛ no ɔse asɛm bɛn na meka yi, adeɛ wadi kan me mekaa sɛ afei deɛ mahu sɛ menyem no wadi kan abisa me, me mese nyɛ ɔno a, ama wasa abisa me bio sɛ Abena wose nyɛ me ama me mese daabi, na afei deɛ ɛyɛ dɛn na ɛyɛ ɔno a? Asɛm a meka mate bi da, asɛm wei deɛ ɔgye tum a ɛnyɛ yie, ɛna ɔka tee me, mefrɛ mfrɛ mfrɛ me ma mpakyɛw wamfa Sunday no, ɛna metwaa so na medaa me baabi, nti adeɛ kyee Monday Wɔn nti hene a wɔwɔ yɛ hɔ nom, aba hɔ nom no, ɛna mede kɔtoo n'anim. Mede kɔtoo n'anim no, ɛna ɔtie m'asɛm. Ɔtie wie na ɔyɛ sɛ nka memfrɛ no ma na nka wɔne no nkasa nhwɛ. Nti wɔne no bɛkasa yi, wɔka sɛ kyenkyen a wɔnhwɛ a, ɔno no, wɔntumi mmu no na wɔntumi nkye no. Nti wo deɛ, wo deɛ memfrɛ no nhwɛ. Mefrɛɛ no ara na ne fon no adum. Ka mefrɛ no ama kɔnti na ne fon no adum na Ɔti hene no dwodwoo m'akoma korɔkorɔm biara sɛ nyɛ hwee, nnipa yɛntwe ho mma nso. Sɛ mɛtumi ayɛ m'adwuma na ayɛ wɔ adahwɛ me ho a, ka mewu wie a na anka yɛayɛ DNA. Ɛna mese yoo, na mesɔre firii ne hɔ a mebaeɛ. Nti maa mebaeɛ no, ansi me ti na metete hɔ na mesɔre kɔ a na me werɛ aho. Ɛna mesan de kɔɔ, mampakyɛw mede kɔɔ ayi ayi Otec. Mede kɔɔ hotel kɔ kyerɛkyerɛ mu ɛna nso ɔmo gyee number frɛ no. Ɔmo frɛ no a wɔse an asɛm wei a me ara meka na mede abɔ wɔn no a ɔmo so koraa no ɛtie no nti me me asɛm a ɔmo ka nti ɛyɛ. Ɔmo deɛ wɔn deɛ wɔtumi ne ɔmo nka hwee sɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa nkɔ court. Me hɔ a soso no saa time meyare sa mayɛ mɛkye sɛ mendidi mpo. Ɛna yɛpɔn yɛn saa na wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn frɛ no no wɔsi nea yɛnfa nkɔ court. Ɛna meka sɛ na me kɔɔto koraa mpo no me ne kɔɔto ho sika nti sɛ ɛbɛyɛ a wodeɛ deɛ wodeɛ wodeɛ mekɔ akɔhwɛ fie ahwɛ sɛ kɔɔto no bɛnya aba so a mɛsa aba wɔ bi nya maa so a mehu deɛ mente ba saa da no a mekɔɔ hɔ baako no mansi wɔ bi ɛna mebɛyɛ m'adwuma a mede hwɛɛ me ho ara kɔpem sɛ Mewɔeɛ. Meanwhile metu susu mako mako five ne nyinaa mayiyi. Yɛnkɔ. Bange different different five. Enti na ɛsɛ mayɛ nkakrankakra awo. Mewoeɛ no koraa mpo ma na mekɔ hospital Ɔbarkɛse. Mekɔeɛ no a mekɔwo no, wɔn se wɔhwɛ me nan ase ne sɛdeɛ na asi ataataa ne nneɛma bi a, menkɔ ɔfe nso. Mekɔɔ hɔ Friday anadwo a wɔkaa me no, mekɔɔ no mamfa me nneɛma no ankɔ na mese merekɔ kyɛke nti mekɔɔ wɔn kyɛke me na wɔn se awoɔ na mamfa me nneɛma yi ammɛyɛ na wɔn se memfiri obi ma no ba na mese me me ara mɛtumi akɔfa aba nti wɔn pɛ sɛ mɛkɔ koraa ma obi ankɔfa me nneɛma aba mekɔɛ koraa mma na ɛyɛ anadwo anadwo bɛyɛ tɛn kɔ akɔda koraa ma adeɛ akye ama Saturday ne nyinaa so makɔ fie Saturday no anwummerɛ mewɔ hɔ kɔwɔ bɛyɛ 8 mu hɔ na asa aka me Ɛna mede mmirika kɔeɛ. Mekɔeɛ no na ɛnneɛ ne wɔn ama mammɛbem na nneɛma no nyinaa kɔeɛ. Wɔgyee me too hɔ ara yɛeɛ ara sɛ nka mawu manwo na adeɛ kyee Sunday anɔpa ɛbɔɔ six na wɔma wɔn transfer me kɔɔ ayi Ɔfenso St. Peters hɔ. Mekɔ kɔwo ɛndeɛ meduru hɔ a mfa no sɛ meduru hɔ bɛyɛ 7:30 ɛbɔɔ bɛyɛ 8:30 na mawo. Mewo wie na asɛm no nso ɛyɛ saa no mekɔ mede kɔtoo Kontinhene anim a ka yɛfrɛ no Anfo no adum no. Patrol station master a ɔda Bare kɛse hanom no nso kɔbɔɔ no amanneɛ. Na menim no dada wɔ station hɔ nso ɔyɛ station nti mekɔka kyerɛ no sɛ ne driver baako wɔde seisei na ɔsɛ ah Kevo su paa na ɛyɛ saa adeɛ wei. Ɛna me se a wɔnoa wo paa wɔmfrɛ no wɔmmisa no mu asɛm wɔfrɛ no wɔse a wɔnim ɛyɛ ampa seisei deɛ bɛn medical aka akyerɛ no sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea ɛyɛ kapentani bi deɛ nti ɔsɔ mu a ɛnyɛ yie ɛma sɛ da biara na sɛ ayi ayi papa yi frɛ no ɛne ne kasa sɛ wɔnhwɛ me na mayɛ mmerɛ wɔamfi ne da Mekɔ bi a, sɛ wɔaka akyerɛ papa nkoa sɛ onyi n'ano mfiri asɛm bi a, emi deɛ na mennim ho hwee. Kɔ bi a papa no se ah wo deɛ wɔne no bɛkasa, wɔne no akasa, wɔn deɛ wɔhwɛ, wɔne bɛkasa. Sɛ wɔka akyerɛ papa nkoa sɛ onyi n'ano mfiri a, papa nso tumi ka kyerɛ no sɛ wɔse onyi n'ano mfiri mu. Ɛna ɛnneɛ me ne no wɔ hɔ ara. Nti ma ma ei mewɔ hɔ nom a. Yɛnkɔ. Mewɔ hɔ nom a ma nti kakra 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 kakra. Ɛneɛ ebi wɔ hɔ a na me yare saa ebi wɔ a 3 weeks wama na mehyɛ dɛ mempie abɔntene koraa nti ɛba saa na mesusu yɛ a matoto yɛ a na mekɔyi bi a mede ahwɛ me ho saa week no ɛsaa no ma ma masa kɔyi saa. Yɛnkɔ aha. Ɛba saa na ayi makɔ akɔyi bi ma nti sɛ me ho yɛ deɛ a meba kurom ha no mabɛtɔn me nneɛma na mekɔ dwa ase ahaa. Nti ɛyɛɛ saa kakra nkakra nkakra ka medi 7 months no deɛ maa na mayɛ mmerɛ paa because nyinsɛn wei no mennim sɛ me woo yɛ akyɛ kakra no nti o me brɛ paa me brɛ kyɛ sɛ nneɛma fonofono me nti menhu kyɛ sɛ me home me home ntɛntɛm saa sɛ nka sisi ɛhome a menyɛ saa na me home da me home ho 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 mafu ayɛ teteete me nan ase ataatae me kyɛ sɛ Mawo mmienu nanso ɛnyɛ sei na menye mo yɛ. Mayɛ mmerɛ ankasa. Yɛ nnipa mmienu mogya. Me nsa nni ayi somfoɔ. Yɛnkɔ. Ɛna ma afei deɛ deɛ na sɛ mɛyɛ nkakra nkakra kakra. Nti ɛwɔ mu a agya mekɔ ɛyi ayi a bare kɛse hɔ nom a mekɔ dwa na agya mafo akɔkyea dɔkta no. Nti yɛ nkakra nkakra wowo a ɛna ɛbɛnya adanseɛ. Kɔ sisiɛ no sɛdeɛ ayɛ no. Aha, ɛna meyɛ saa nti ma mewu January no mu. Mewoeɛ no, ɛɛ yɛkɔeɛ nneɛma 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 mewieeɛ keka bɔɔ mu koraa wowo koraa no to wei bra yi wei bra yɛyi wei ama ewie bɛ yɛyi wei ama ne yɛgye wo sika yɛyi wei ama yɛgye wo sika no maa me nua mo sie sika maa me nua baako tam a mewuiɛ koraa no wasɛ bɛyɛ 4 million. Ansa na me wieɛ so so me be mampakyɛw me woeɛ no na mogya bi da me ba no ani so kakra mogya ketewa bi ɛnso wɔn se ahen yɛ ma nfa nkɔ gye sɛ wɔn gye no kɔhyɛ la light bi ase ɔfɛn soɔ no light bi wɔ hɔ light bi ase ma mampakyɛw light bi ase na sɛ light no ase na wɔn de no kɔtoeɛ no. Me mɛtwea me benku, akora nso benku, me me bee no ɛm sɛ 2 point. Mabakyɛ me me bee no yɛ 2 point biribi biribi na mefa no sɛ mekɔ 3 million, akora nso bee no nso yɛ 3.642 sesei. Ne nyina papers nya do, receipt nyina, biribia gu hɔ sɛ me me bɛɛ receipt da hɔ, akora nso bɛɛ ho receipt da hɔ. Nnuro a yɛ yɛ maame kɔtɔɔ yɛ a mebɛnom no fie ne nyina receipt da hɔ. Ɛno nso so no, mamfrɛ Kefo so no, mefrɛɛ master no sɛ ɔnka nkyerɛ no sɛ manya awo nti ɛɛ wɔ biribi kakra a ɔnsɛnde ma me na yɛmfa ntwa sika no bi. Ɔse ɔnni sika. Saa na ɔka kyerɛɛ station master, station master no frɛɛ me bae sɛ ɔse ɔnni sika o. Ɛna ɔse ɔno nso nni bi nka ɔbɛma me bi na mese yoo. Nti ayɛ sɛ me maame me nua mmaa na ɛyɛeɛ a mede firi hospital hɔ nom a mebaa fie. Mebaa fie no, yɛbaa fie mewɔ Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ɛna yɛyii me, yɛyii me awia no, kwada no awia bɛn mebɛduru fie anwummerɛ. Nti mebɛduru fie anwummerɛ saa no, mampakyɛw ɛyɛɛ saa no na seesei no manya awo awie, manya aba nti aka deɛ mɛdie so. Ɛna nkakrankra bi a wei frɛ wo a wɔse gye bi a ɔhu sɛ wawo nti wei sɛnde wo hundred wei sɛnde wo 20 wei sɛnde wo 50 saa saa na mede yɛ nkakrankra saa de bi kɔtwaa akora no kɔte ayi me nua baako so awo ɛboakwa hɔ nom nti me nana maame baa hɔ nom kakra meyɛ abɛtwa akora no kɔte nti ɛkɔtwaa no ayi molo hɔ ɛboakwa molo hɔ Ɛna me nana de nneɛma kyekyere kyekyere yɛ ara yɛɛ nkakrankakra saa ma asɛ yɛwuo no ɛna me nko ara me ne ne ba maa ho mfa sɛ metwaa me dii bɛyɛ 5 days ansa ɛkɔ week na me ba na sɛ ɛyɛ kakra mba a mɛtumi agu ho nsu ɛna mbaeɛ na tam no a menya ntwa akora no kɔte no mɛfa sɛ mewɔ bɛɛ mesii me 2 weeks mu no ɛna mefrɛ no Mefrɛ no sɛ mawu na seesei no mepɛ sɛ akora no nya aba deɛ a, akora no bɛyɛ adanseɛ nti mepɛ sɛ yɛyɛ DNA. Maame, DNA ba yi, DNA bɛn na woka? Seesei meka asɛe, meka na sɛ dadaada kwa mpɛ sika ayɛ DNA, DNA me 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 ɛnna me ne ho sika no no wo na abɛyɛ anaa na wabɛtwa sika no deɛ a because me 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 ne ho sika, me ne ho sika. Mekaa sɛ, Dadaada kwa mepɛ sika ayɛ menya. Ɛna me sɛ wo kaa sɛ wopɛ sika wonya. Ɛneɛ neɛ neɛ me me kaa ma so wa wonim sɛ mabɔ ka. Ah menim menim sɛ wabɔ ka ka deɛ wabɔ bi paa sɛ waa na ayɛɛyɛ. Waa na mebisaa sɛ wo sɛ mebisaa sɛ wo sɛ ɛnyɛ mea. Mebisaa saa toa mmiɛnsa de ansa wanka sɛ ɛnyɛ mea. Nti sɛ wabɔ ka ka deɛ menim sɛ wabɔ. Bɛ wo deɛ to bo. Na seesei no, woka sɛ DNA no, ɛmfa manso biara mma mu o, ɛmfa ma ɔno n'adwene no no, ɔka mmea akora, fa manso biara mma mu, ɛmfa manso biara mma mu na ayi nnipa yɛntwe ho ne ho manso. Seesei akora yi, wawo n'aba yi, wɔyɛ yie a, ɔbɛhwɛ me, wɔyɛ yie so a, ɔbɛhwɛ wo. Ɛyɛ mmienu nyinaa dea. Eti wo ba etwa manso. Ah, na sɛ seesei no waba abɛgye atom sɛ Ɛyɛ ne deɛ anaa? Wɔyɛ Sɛ bi a wonim ɔbɛdɔ sɛ me me ɔbɛtɔ ɔno me nso mɛ deɛ. atumi awo awie na me ama asa afrɛ no sɛ seesei no biribiara atumi asi Nyame so ayɛ m'adom maba paa eti ɛneɛ neɛ akora no nso so aba nti ɛneɛ neɛ akora no aba no deɛ akora no na ɛbɛnya adanseɛ afiri ne hɔ no ɛhɔ no ara na ɔstarteeɛ ae mɛsɛ deɛ nne Mekaa sɛ dada mepɛ sika akɔyɛ wɔkekaa no wie na ɔstate yɛ nnipa deɛ ntwe ne ho maa so ɛka deɛ mso wabɔ bi paa ɛka deɛ mso wabɔ ka ka wɔ hɔ mso wabɔ ka nanso akora ɔbɛnyin sisi ɛyɛ a na ɔyɛ yie a ɔbɛhwɛ wo ɔbɛhwɛ mo so ɛti wo deɛ te sɛ mfa biribiara nto hɔ ɛka bia no wo deɛ deɛ mfa bia wo deɛ yɛmfa nto hɔ na sese deɛ wo deɛ ɔbɛyɛ kakrakra no wabrɛ yɛn kakrakra ɛna me deɛ Mesusuw kyerɛɛ station master na ɔse oh, ɛnka sei na na anka yɛrepɛ no deɛ, ɛwom sɛ wamfi me da, but sɛ mawo awie na seesei a, wo deɛ menya biribi a menyae. Mampakyɛw station master no number so wɔ ha seesei a yɛbɛtumi afrɛ wɔn number. Biribiara no, ka mentwa so na anka Saa na na nka yɛpɛ no sɛ kɔ bɛbɛ wanhwɛ koraa na sɛ akora no aba na sɛ ɔse wɔbɛboa kakraka wo dɛ mentwa so na mabɛntwe m'aso biara nti na station master no kae no nti wɔka saa no ɛna megye too mu sɛ mate wo deɛ wo deɛ wo deɛ manso deɛ nu mate sɛ ɔse sesei no manya awo no because me koraa maa manya nto ɛsei no mawo abɛda fie ɛnyɛ adeɛ sɛ me sɛ wɔhyɛ me yam na na metumi de nante a Wei no nso aba foforɔ, ɛnyɛ adeɛ biara a mɛtumi asɔre akɔyɛ adwuma biara nti, me meba dwam saa ma. Mebaa dwom saa 4 days pɛ o sɛ 3 days pɛ na maa me dwom a mede kɔ woeɛ. January 12 no mede adeɛ bɛkye 31st yam na January 12 of this month. Ah, January 12. This year. This year 2025 January 12 ɛna me woeɛ. Eti adeɛ bɛkye 31st nyama a na me nan mu. 31st n'akyi nyam na mi sɛ mebaeɛ akɔpem benada. Wukuada, Yawada ne Fiada na awɔ kaa January me. 12 na awoe. Yɛn to so. Aha. Eti na sɛ ɔwɔ menim sɛ menim sɛ bi a ɔbɛyɛ ampa anaa adada anaa susuo suo kulu mi sɛ deɛ deɛ menim, but maa megye tu mu sɛ mate. Nti mesi susu nkyɛn master nkɔ ɔse saa na na nka yɛpɛ no, nti sɛ wɔso ɔbɛyɛ deɛ a ɔbɛhwɛ m deɛ a Na ɔyɛ. menyae biribiara ɛna maa megyaeɛ. Afei deɛ megyaeɛ no, wɔkaa saa no wei deɛ medi kan de baa ɛbɔɔ no so yɛ na ayi no wei ne kɔte no. Saa tam na yɛtwa 2 weeks kɔ 3 weeks, yɛntwae. Nti me deɛ wɔka bi a wɔka wie a sɛ So ne ɔde sika kɔte no no bae. Ma adi one month ama one month na aba ama yɛsi week foforɔ mu ne nya no ɔmfa ma. Nti me no soso metwaa no wɔdi 3 weeks a yɛsi ne one month mu ɛkɔ na asɛ week no mu ana meyɛ wada. Me maame nua baako send me 20 cedis sɛ memfa a mede koko twaa no mall hɔ Ɛboakwa. Ɛnti na sɛ mimi twaa ne kɔte no ne week foforɔ ɛti si week foforɔ a one month one week mu no, ɛna ɔde 20 obisaa me sɛ sɛ na ɛbɛso ma mpakyɛ am kaa sɛ 20 cedis koraa yɛ ayi o 200 deɛ ɛsɛ sua wode sɛ meyɛ ne tere koraa yɛ sɛ kaa ne adeɛ a mo bɛfa ɔno ana ɛka o dɛm si o. Afei deɛ wɔde bɛba wɔde bɛba no ma akotwa kɔte awie koraa ma week koraa mpo atwam. Mewɔ hɔ anumere bi ana ɔfrɛ me, ah, me mekɔ send wɔ ayi no na edin bɛn na ɛbɛba na me sɛ twerɛ bo a Linda yoo, mekɔ send ama na me si yoo maa yoo no ɛna ɔkɔkɔ send 20 cedi. Mewa me ne wo kasa yi mesi 20 cedi na ɛbɛ so ɛna agya wɔade baa mu saa wo send tere koraa nyɛ hwee sɛ kaa kaa. Nti nyɛ hwee no deɛ waka amena atwam nti ɔbɛsend 200. 200 no. Ɔsend 200 no wieɛ no ebe 2 weeks wɔn send hwee ayi. Ɛna afei deɛ mewɔ na mesaa frɛ no sɛ seesei no wɔkaa so wɔbɛgye atom seesei ɛ wɔyɛ ne sɛn sɛn na ɛkɔ. Na ɔnye ntoma nkɔ ɔsend wo sika. Ah, maa nua wɔdi ka send 200. Ɛn sɛ wɔgye atom nti na ɔsend sika. Ah, bɛrima ɔsend saa week na ɔsend no ɛno na saa ma wi foforɔ asi esi foforɔ na mfrɛ no ai ai wode nya abɔtrɛ me me meyɛ adwuma nti wode anummerɛ na mesi o mmerɛ na ɔsend me 200 cedis ma mpakyɛ na ayɛ 40 masɛ nyinaa wɔ 20 cedis anaa 200? 200 cedis. Na kyerɛ sɛ tete sika 2 million. 2 million. Na akasa na ayɛ 40 deɛ, okay, ɛkyɛ sɛ ayɛ 400. Ɔsend 200 cedis ma mpakyɛw ɛdi bɛɛ 3 days na mesa kaa sɛ ɛno na sa nti ayi wɔn send yɛ kakra na ɛkɔm deɛ na ɔsend 100 ma mpakyɛw ɛna ɔsa send 100 ɛna ɔsend 100 bi mu nti ɛno no kyerɛ sɛ meyɛ si a ebi a yɛbɛwie bɛkyɛke message no wɔ me phone no so no na ebi a ɛnyɛ sa ebi a mɛtwa ntorɔ me delete baako koraa ɛna mekyɛke nyinaa so koraa 1,500 wode wobɛhu date ne sika ne nyinaa wasend 1,500 five. Deɛ wo kyɛke yɛ ne nyinaa akɔyɛ 1,500. Wode wɔ wei no so. Okay, yɛn kora wɔ wei no so nti ayi last bi ɛna ayi Sunday bi mbaa kurom, me maame nua ka sɛ ayi mmɛgye ntaale na mefa nhyɛ akwadaa no. Maa mebaa kurom no mekɔ fie na adeɛ asa paa nti mekɔduru fie mewɔ hɔ a na wɔfrɛ me anadwo bɛyɛ 10 ɛna ɔse mo ya mesia a mewɔ fie na mesia na ɔse wɔyɛ ayi. Maame, wa wa wia mimi sa me questions ya na. Abacho mi wie. Hey. Nsɛm no dɔɔso. Mebaa kurom Sunday bi. Me meba kurom mehu no kwan ho. Mehu ayi kɔkɔben. Wo deɛ wahu ne kwan ho, yɛnkɔ. Mehu no kwan no hɔ no. Nti me mebaa fie na mefrɛ no sɛ ne me mebaa kurom na mekɔ kurom no. Mehu kwan no na ɔse ana ne kaa no asɛe a ɔmɔyɛ nti. Ayi ɛno nti na mehuu no na fitafoɔ yɛ ama na mese neɛ mehu ma meyɛɛ na mene ne kasa na wɔse an ɔba hɔ ɔso ɔba me me fie hɔ anadwo no na an ɔba kɛse ti ɔba hɔ na mese yo. Ɛyɛ akasa kɛse na ma wo ho nyɛ hye m'ani kora ha. Nti ɔbaa hɔ, deɛ na ɛsiiɛ? Ɔbaa nu, ɔbaa hɔ, saa tam ne manya one month, 3 weeks, ɛna ɔbaa hɔ. Saa da no na ɔde bɛhu akwaraa no, ɔbaa na ɔgyee no too ne nan so. Ɛna ayi, meyɛɛ sɛ woahu akwaraa yi, sɛ a ɔsɛ wo, wogye ɔsɛ nyɛ ɔba, hwɛ akwaraa yi kala ne akwaraa yi anim nyinaa, ɛnyɛ wa. Oo maame gyae, ɛnyɛ me aba yi, ayi akwaraa yi sɛ bɛn na ɔsɛ meɛ, maame gyagyagyae, gyae ɛɛ gye wo ba. Ɛna ɔde yɛɛ saa, ɛna yɛdidi nkɔmmɔ kakra kaa ho na mampa akyɛw, ɔpue kɔeɛ. Ɔpue kɔeɛ no, na adeɛ kyeeɛ, na adeɛ kye so a, ɛyɛ Barekɛse dwa, Monday yɛ hɔ dwa ne Friday. Ɛna ɔmaa me 100 cedis sɛ ɛyɛ a na mede akɔtɔ pampers wɔ hɔ ayɛ dɛn abɛgu abɔ no, na megyeeɛ. Nti adeɛ kyee Monday no anɔpa, meyɛɛ m'adeɛ wei na mede no hyɛɛ akyire a, meyɛɛ sɛ mekɔtɔ pampers no bi ama no, na mehuu station master no wɔ dwom hɔ. Ɛna ɔbisaa me sɛ mehwan na mese a, ɛna Wo deɛ ɔse. yɛmfa wo ho yɛ no nto nkyɛn, saa nneɛma no ɛhia. Nti deɛn na nkɔmmɔ na ɔne wo diiɛ? Pakyɛw station Station master no. Ɛna ɔse ayi seesei deɛ wɔyɛ biribi nkakraka. Mese a wasɛne 300 bi ɛne 200 bi a ɔka mfa nkɔtwa akwan nkɔkyɛ nkɔ ɔde ba mɛ mɛnyɛ atwa awie. Na ɔse a si a na nka yɛpɛ ne deɛ bɛte wo deɛ wɔyɛ a sie so ɔhwɛ no ɔde ba a wo deɛ sɛ ɔde ba a kyerɛkyerɛ kyerɛkyerɛ na mese mate koraa deɛ ɔde bɛba bi a mekyɛke nti. Okay, nti yɛnhwɛ sesei problem no ankasa ɛwɔ hɔ no yɛ deɛ. Mampakyɛw problem no a ɛwɔ hɔ no ankasa no a ɛwɔ hɔ ne sɛ, mampakyɛw ɔsɛnde me 200 cedis. Wɔsɛnde yɛ no, de wei de na mennidi nti ɔsɛnde yɛ no, ɛna mekaa ho de bi pue kɔtɔɔ pampers, ɛna metɔɔ ɛmo, ɛmo a yɛanoa ɛne nsuo sɛ meba abɛdi. Maa mede mo no baa dɛm hɔ, ɔsɛnde sika no, me meka kyerɛ no sɛ ɔnsɛnde sika anɔpa ɛna mede abɔ ne so ara. Wɔde bae, wode bɔɔ ne so anɔpa no ara nso still wɔde bae. Wɔde bae. Nti ɛyɛɛ dɛn? Mampakyɛw wɔde baeɛ no, wɔde baeɛ na ade asa. Ɛ ɛtiɛ mo nsuo watɔ mo watɔ deɛ aka ɛna ɛyɛɛ dɛn? Mampakyɛw medidi no ano wɔfrɛɛ me, wɔfrɛɛ me sɛ sika no aba deɛ memfrɛ no nase na na ɛmmae deɛ na me pressure no na me so sika na mekɔyi aba dan mu nti ka mewie na anka mada no ase. Mema akora no phone wie a anka mɛfrɛ no ada no ase na ɔse saa yoo ate ɛbɛsa na ɔka tee me. Mampɛ ne ampa ɛdii bɛɛ ayi me koraa yɛ a meyɛ no 4 days ɛdi 4 days biara no mafrɛ no sɛ meyɛ no da biara 50 cedis mɛyɛ nkakra menoa aduane deɛ akora no koko no ara na meka a na madi aseɛ mede tɔ pampers ne asikyire ne nneɛma nketenkete bi die Eti ma mpakyɛw edii 4 days minim sɛ asa nti mefrɛ no ɔno wofrɛ no 4 days no a ɔnfa da no a ɔbɛfrɛ ɔnfa mma wo gye sɛ 3 days ka ho na ayɛ one week nti mefa no sɛ one week biara 200 cedis ɛyɛ me nkoa na mete nti meyɛ nkakraka sɛdeɛ obiara nhu hwee wɔ Menim sɛ wo nkoa nti wofrɛ no no ɔse deɛ. Ma mpakyɛw mefrɛ no no ɛna ɔse ae ayi ɔno koraa mpo no ɔnni sika deɛn deɛn ɛna medɛ meka tee na metena me baabi mede me kɔm tena me Adeɛ kye me frɛ no adeɛ kye na ɛyɛ Saturday me frɛ no a ɔwɔ ne kurom ɔkɔ ayie. Okay nti bɛpem nnɛ ɔmma wo sika bio. Fiti hɔ mampakyɛw fiti fiti hɔ. Ɛnya bɛyɛ sɛn? Mampakyɛw bɛyɛ one month 2 weeks ni one month 2 weeks ni. Adɛ wɔse n'adwuma asɛe anaasɛ wɔde sika baako no brɛ wo na woanna no aseɛ nti ne bo afu? Mampakyɛw mɛgye adi sɛ bi a manna ase 200 cedis ɛno no manna ne ho ase. Adɛ sika bi a ɔde bɛba biara no wofrɛ no ɛda no ase? Mampakyɛw sɛ sika no ba a na mehu message no a na mafrɛ no sɛ aba mpakyɛw meda ase ɔse yoo nti wei no na ɛkɔm a ɛde me a mekɔtɔ mo bi adi ɔbaata deɛ ɔdeɛ mendidi nti no ama manna ase ntɛm but na ɛwɔ me tirim sɛ mɛda no ase ansa na adeɛ akye nti ɔse manna ase. Okay nti wopɛ sɛ deɛ ne ɛnyɛ ma ho? Mpakyɛw mpɛ sɛ mo frɛ no ba na ka yɛyɛ DNA fa akora no ho. Okay. Ɛne sɛ hwɛ no a wɔhwɛ no okay. Biribi twetwe n'aso ɛne ntia. Nti wopɛ sɛ bɛrima no wosi yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛw Benjamin Kefosu. Benjamin Kefosu edin bɛɛ paa na wɔn di nim no. Na Kefosu saa bere kɔ ebi a na station ofuo ti wɔn bɛ hu. Kefosu. Kefosu. Ɛwɔ Barekɛse. Barekɛse station wɔ ebi wɔ so a na ɔde akɔsi Bantama hɔ olodu kɔma nso. Okay. Bantama ayi bonsam ayi hɔ no. Okay nti na wotɔ mpaboa na ade si ano. Mampakyɛ. Anadwo ade asa wokɔ fie. Mampakyɛ. Ɛna ade si ano. Mampakyɛ. Saa berɛ na wonni bɛrima biara wɔ w'abrabɔ mu. Mampakyɛ ɔno deɛ na mete hɔ bɛyɛ 3 years ni nokorɛ Nyame no. Nokorɛ yɛ baako. Na nfa bɛrima. Ade nti a. Me ne mpakyɛ mma ne papa gyaeɛ no 2022 na mefɛ bi. Ɔma ne papa no ɔyɛ ho adeɛ? Ma mpakyɛ daabi. Okay. Wo ba panin anya mfe sɛn? Ma mpakyɛ 10 years. Wɔn nyinaa wɔ wɔn nkyi anaa wɔn wɔ wɔn papa hɔ? Pakyɛ wɔn wɔ wɔn papa wɔ Asuofie Asaman na ketewa nso so adi 8 years wɔn wɔ Asuofie Asaman. Wɔn nyinaa wɔ wɔn papa hɔ? Wɔn papa Nti wo nko ara na woteɛ? Mampakyɛ. Ɛyɛ akɔsra wɔn deɛ? Mampakyɛ ayi meyi ntaale ne mpaboa kɔma wɔn. Adɛn na wɔn ne wɔn papa teɛ na ɛnyɛ wo? Mampakyɛ wɔn papa no ara na ɛse ɛyɛ wɔn ne ne wɔne wɔn Nti na kyerɛ sɛ sesei deɛ nka ho aheha wɔ kama kama kama. Ah medi me dwa. Okay. Mampakyɛ medi me dwa. Nti wohu aberanteɛ yi a wɔse wɔpɛ ɛɛm yɛnhwɛ woatena hɔ a wose woatena hɔ bɛyɛ 3 years Mampakyɛ. na womfaa bɛrima da. Mampakyɛ ae. Womfaa bi womfaa bi koraa mfaa mu da. Efie nko a me me nanse a metu kɔtena hɔ last year Buronya metu kɔtɔ kɔ mɛ na me mfeɛ me me dwa no na m'ani wɔ so no kɔ nyameɛ no oh me nam no deɛ mepɛw mepɛw no deɛ bɛdɔɔso mpo baabi a ate nko ara deɛ mepɛw mepɛw no dɔɔso but na mayi m'ani sɛ medi me dwa. Alright nti um, sɛ woatumi atena hɔ abɛ mfie mmiɛnsa na wa mepɛw nyinaa nkyi wamfi wɔ bi adeɛ nti ɛna kefo so nko adeɛ wote aseɛ maa ne yɛnkɔ o. Mampakyɛ o, wɔno no wanyini mɛfa ne sɛ kɔ bi a watra 50 nti na mefiri sɛ bi a wɔn deɛ n'ani afi nti ebi a wɔn te sɛ ball boys nti ebi a wɔn deɛ ɔbɛyɛ different na ɔbɛda mu sonko kakra ma. Okay, kefo so atra 50 years ɛna wɔn nso wɔ bɛyɛ sɛn? Mampakyɛ mɔ 29. Okay. Mampakyɛ menim sɛ watra deɛ bɛ 50 going Wɔn deɛ obenya. Na obi a wanya 50 years no, wo se ɔka kyerɛ wo se wɔnni yere? Mampakyɛ ɔse ɔnni yere na mmom ɔwɔ mmarima tu, wawo ɛyi mma mmarima mienu, ɔmo maame awu saa na ɔka Ɔnni kyerɛ me. ɔbaa biara wɔ n'akwan mu, 50 years, ɔno nko ara na ɛteɛ, ɔno nko ara na ɛda, ɔnni obiara. Mampakyɛ ɔno deɛ ɛndeɛ wɔn na ɛkaa yi o, te sɛ deɛ Nanso me hwehwɛ me mu hunu yi. te sɛ deɛ me me kaa sɛ me nko ara me ti. Wobisabisae te sɛ deɛ nnɛ yi ɛm nyinsɛn no baeɛ a ɛho asɛm kɔyɛɛ bebree a wotumi bisaa ɛyi ne station master no. Wotumi kɔbisaa station master sɛ ɛm wo wo driver ni yi wɔso ɔpɛ me na ɔnni yere paapa mepɛ sɛ mebisa wɔ ɛyɛ nokorɛ? Ɛno deɛ wotumi bisa. Mampakyɛw foforɔ no deɛ mankɔbisa na mmom asɛm no yɛɛ sei a mekɔbɔ station master no amaneɛ na mekyerɛkyerɛ me nsɛm nyinaa kekaa wei no nyinaa kyerɛ no. Ɛde kyerɛ no. Okay. Enti wɔka kyerɛ wo so wɔpɛ wo moadidi nkɔmmɔ ada no wokɔ kɔtena ne kaa mu ɛdii 3 days no wokɔtena ne kaa mu ma modidi nkɔmmɔ aka ma meboa. Ama yɛwie yɛ sɛ tu bae. Wanyɛ ɔhwee ɛwɔ kaa nim. Aha yɛ yɛ tu baa me me fie hɔ ɛbɛda adan mu. Oh ne 3 days na mutu baa mo fie ɔbɛda adan mu no I see na before eh, 3 days no wosi awurade eh, eh, question before 3 days ne ne ade no mepɛ sɛ mehu sɛ obi a watena wa 3 years na wafa bɛrima da na ayɛ sɛ mete aseɛ wotɔn wo nneɛma sɛ bɛyɛ a wobɛnya bie de akɔhwɛ wo ma no nso ɛde asɛm apart from the age no a woka no ɛde asɛm pɔtee na otumi ka convince wo a ɛma wotumi ɛde kaa ne age ne ho sɛ mente aseɛ ɔsɛ ɔbɛma wo sika ahyɛ wo dwa nim ɔka sɛ ɔbɛma wo sika ahyɛ wo dwa nim. Mampa kyerɛ ne nokorɛ da mpa anadwo no a ɔno no kɔsii wɔn no a me mebɛdaa me so ɔfrɛɛ me na afei ɔne me rebɛdi nkɔmmɔ no anka sɛ wati nipa awia me so me mayɛ me bia me meda hɔ no ɛna ɔyɛ ɔbaa deɛ di dwa koraa mo na sɛ bɛrima sika a mɛfrɛ mu a sunsum nnim. Ɔna ɛka. Mampakyɛ ɔna ɛka o ɔna ɛka mefa nto ne so. Oh dabi menka sɛ wode ato ne so. Wɔyɛɛ no nkɔmmɔdidie na ɔyɛ sɛ ɔbaa deɛ wo nko ara wote hɔ koraa mpo a ɛsaa no a wahu mmoa afei nso so koraa no edwa a wodie no sɛ bɛrima sika koraa mpo amɛfra wo sika mu a ɛsaa sunsum biara nhyɛ da nnim. Meba o na 3 years no a meba 3 years no a wotɔ mpaboa no a bɛrima sika mmɛkaa ho no na edwa no wagu. Mampakyɛ dwa ngu dwa gyina nan so bawee. Hwan ne bɔɔ wo saa dwetire no mpo a wode tɔn? Me ara na mebɔɔ ho dwetire ma. Okay, ɛyɛ bɛrima sika na wode bɔɔ ho dwetire? Mampakyɛ ɔnyɛ bɛrima sika o. Okay, enti ɔkaa sɛ woredi dwa na bɛrima sika koraa mmɛfra mu a, ɛ ɛ sika no. Bɛrima sika bɛfra mu a, ɛma sunsum bam. Ɛma sunsum bam, bɛrima sika mmɛfra mu a sunsum nim. Wotumi, moatia koraa tumi hwihwim sika no ma wotumi bɔ ka wɔ abere a wonhunu soɔ. Okay, na ɛno nti ɔka wieeɛ no. Within saa one month no a ne ne twe mpena no, bɛrima ne sika sɛn na ɔde hyɛɛ wo dwa no mu? Yɛ asɛ sɛ yɛnyɛ adum store. Ma ma mpakyɛ wo. Ne sika sɛn na ɔde hyɛɛ mu? Ɛyɛ nkɔmɔ ne yɛdeɛ me brɛ o. Mebisa question na ne akɔ sɛdeɛ no ne wei wobɛsere deɛ ba wosere no ayi ma no ne sika sɛn na wɔde bɛhyɛ mu. Nsu Linda mistake no deɛ wanya anya ayɛ awie mɛ nsu na yi ma no ɛno ne yɛbɛhunu ne nipa so a wɔyɔ ne sika sɛn na wɔde hyɛ mu. Mampakyɛ so ɔbɛda wɔ biara deɛ a. Ɛnyɛ deɛ wɔbɛdi wo a wɔkɔ a wɔde to hɔ sɛ fa yɛ chop money. Ɛno ne ɛno nkoa mapa kyɛ Nti edwa no a mpaboa dwa no a wodi a bɛrima sika ni mu a sunsum ni mu no ɛno deɛ kefo so amma wo sika sɛ gye fa hyɛ mu. Nokorɛ Nyame yɛ ne one cedi kɔ anka sɛ neɛ ayi mabɛyɛ deɛ ebia gye 10 million bi fa hyɛ mu anaa deɛ gye one cedi bi fa hyɛ mu. Okay. Wamma me bi. Na wɔse wohuu no no ɛyɛ a na ɔda station hɔ moa? Mampakyɛw o, wɔntaa nna fie, wɔda wɔtaa da kaa no mu. Wɔayɛ adwuma last hour awie no, wɔbɛsi nkurɔfoɔ no wɔ Barikɛse hɔnom na na wɔatu ɛde akɔsi Barikɛse ɛyi police Na station wada anim hɔ. na wada mu. Sɛ bɛyɛ Sɛdeɛ ahemakye no ɛmmɔ ɔbɛtumi bɛyɛ 12:30 to 1, na wakɔ. wɔaloadu first, ɔno na ɛbɛloadu first. Okay, na kyerɛ sɛ ɔkɔ no no. Ah, wɔba Good. kurom, ɔde wɔn Ɛɛ, ɛwɔ mu sɛ ɔda station deɛ, ba ne wardrobe, ne mpaboa, ne boxer shorts, ne brush a ɔde retwi ne se, ne deɛ ɔde polish ne mpaboa ne ade no, ɛngu kaa anim, ɛgu dan mu, ɛgu obi fie, ɛgu da a wɔda mu, wɔwɔ mpa wɔ hɔ. Enti no, wɔde wo kɔɔ saa fie hɔ da? Mampakyɛw, daabi. Na. Wɔamfa wo ankɔ ɔno ne fie da? Wonim hɔ mpo? Mampakyɛw, daabi. Wonim hɔ? Wɔse deɛ nti na wɔamfa no ankɔ, wo ankɔ ne fie? Mampakyɛw, da biara no, wɔyɛ ho sɛ ayi, adwuma no, wɔnya time wɔ ho. Ɛnyɛ ne time, wɔnya time, but wɔtumi nya time tu kaa ɛba wo fie ɛne wo bɛda. Saa time no a wɔde tu kaa baa wo fie no, wɔbɛtumi de woatra mu atu kaa no akɔ ne fie. Mampakyɛw, da biara wɔyɛ ho sɛ wɔayɛ serious nti, ada Serious no ne deɛ he, daabi. Wonyɛ serious wɔ asɛm. Sɛ woayɛ serious no deɛ nka mɛte waseɛ nie Linda. Woayɛ serious no nka ɔbɛdi wo kaa mu. Ɔbɛfa wo kaa mu. Meka sɛ wafa wo kaa mu ɔti asɛm no a meka. Woyɛ deɛ ni. Ah, ɛna asɛ meka twi bi asɛ ɔhwɛ m'ani te sɛ deɛ wonte aseɛ. Mekyerɛ sɛ wo se wɔ se wayɛ busy, wayɛ busy. Enti na wontumi mfa wo nkɔ ne fie no. Ɛneɛ sɛ wayɛ busy deɛ anka kaa mu na ɔne wo bɛda. Ɛnka nyɛ wo wo fie. Ɔtumi tu kaa ba wo fie na ɔbɛda. Deɛ nti na ɔntumi ntu kaa mfa wo mfa no nkɔ ne fie. Ɔno ne fie ne wo nkɔda hɔ. Hmm? Ayɛ ɔka kyerɛ me sɛ ada a ayi ɔbɛyɛ firi no ɔbɛme. Kasa kasa ma me. Ma mpakyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ada a ɔbɛyɛ firi no ɔne me bɛkɔ fie. Na ɔnyɛ firi a nka ɔba ofie. Wɔnyɛ firi a wɔanyɛ firi a nka ɔba ofie. Wanya firi nti na ɔba ofie. Nti sɛ ɔne wo bɛda wɔ wo fie ne sɛ ɔne wo bɛda wɔ ɔno ne fie ɛyi ɛyi bɛn na ɛwɔ mu anaasɛ wɔte nkran. Ma mpakyɛ ɔte Kumasi ɛ. Exactly Kumasi borɔno bɛɛ so. Suame so ɔwɔ Suame post office. Suame post office Suame ha. Ah, Suame. Yɛ a mɛtumi yɛ ananteɛ mekɔtɔ dwa guguro guguro yi mɛtumi de anante koraa firi ha kɔ Suame. Ma mpakyɛ Suame no. Ɛna wɔn nso ɛyɛ ɛyi yɛ driver ni wɔ ha. Ah, kaka kɔ Barikɛse. Ɛna wɔn nso wɔte he? Wɔte Maaban. Maaban no yɛfa hene? Wofiri hɔ akɔ Barikɛse, wofiri Adankwame akɔ Medase. Maaban na akɔ Mepatwo wɔ Maaban ne Suame he na kwan wa? Maaban. Nti wayɛ busy. Wɔtumi busy ne nyinaa nti wɔtumi kɔ baabi ɛkwan wa ɛyɛ Maaban. Baa ne busy ne ntumi nfa wo nkɔ ne fie ɛwɔ Suame post office. Wonim n'awofoɔ, ɔmaame ne papa ne nua ne bibia wonim obiara ɛna wo nso deɛ ɛno nso onim obiara. Onim obiara. Mm, nti wɔtumi bɛda wɔ hɔ ma adeɛ kye. Mapa kyan. Mm, ɛna wɔyɛ busy no. Wɔni time. Mekura meka so ɔbɔ ya ɔba pahye wɔdi wie ya no ɔkɔ o. Wɔnni time na wɔntumi mfa nkɔ ne fie nyinaa na ɔtumi bɛda wo hɔ. Ɔba Salome ma adeɛ kye. Ah, sɛ sɛ mpakyɛ bi apɔn adwuma ten a na wabɛda nti ɛbɔ one a na wasɔre adwale na watu kaa no kɔ Barkɛse akɔ lolu ɔmo deɛ ɔmo abɛsene aba. I see. Ɛdan no wo han anaa abusua fie anaa obi dodɔ prapra? Mpakyɛ me han. Wo ana ate sika han w'adeɛ? Ah. Mm. Ɛna ɔbaa na wabɛda mu na wɔkɔ. Wayɛ busy. Obetumi afiri ha aba m'aban. Ontumi mfiri ha nkɔ post office wa me. Ah, mm. I see. Nti ɔbɛda hɔ mprɛ dodoɔ sɛn? Mampakyɛ ba sɛ bɛyɛ one month. Mentie o. Mampakyɛ ɔbɛyɛ sɛ one month a mensan deɛ ɔbɛda hɔ bɛyɛ five times sɛ mede m'ani kɛli aho. Mm, I see. Nti ɔbaa no ɔde nneɛma kakra ba na wabɛgya no hɔ. Nti ne trousers mmienu gu hɔ, boxer shorts mmienu gu hɔ, ne brush a ɔde twitwi ne se nso gu hɔ. Mampakyɛ ɔno no ɔtaa adaka mu nti deɛ ɛhyɛ no no na baako no top so hyɛ rɔba mu a ɛhyɛ driver side wɔ ayi baabi a wɔn biebie nti. Sɛ wɔtu kaa no ba saa no a, na wɔayi ɛno no, na sɛ wɔadwale na wɔde saa foforɔ no ahyɛ, na wɔaworɔ wei no agu hɔ, na ɛyɛ a bi a mesi nneɛma na ɛsɛ aka me nneɛma ho ahata. I see. Okay. Nti na wo se wɔbɛ ɔba bɛda no wɔkɔ deɛ a ɛyɛ a na um, ɔma wo sika kakra moa. Ɛyɛ a na ɔde sɛ na to table no so. Mm, ebi wɔ hɔ a 100 cedi, ebi wɔ so a 70, ebi wɔ 50, nokorɛ deɛ. Mm. Na na woyɛ okay. Oh, mampakyɛ ɔnyɛ sɛ bi a sika nti na ebi a mm, aha mm. mede no abɛda me dɛm hɔ but sɛ adeɛ kye so a mɛsa asɔre akɔ m'adwuma mm. aka ho. Nti sɛ ɔne wo ɔne wo mmɛdae deɛ a ɔma wo sika gye sɛ wabɛda hɔ kɔ ansa. Aha sɛ mɛka koraa mpo no a bɛyɛ one month no a na wɔma hɔ a maa mede huu kapentani no wansɛnde me one cedi da. Nti ɔno deɛ ɔbɛdi no wɔ kɔ a na ɔbɛma wo sika. Mɛfa Na no mmom no saa. sɛ wɔnya ma fie hɔ Mabakyɛw, mɛfa no naawɔtwe saa. ɔnya mae a ɔnsɛnde wo sika. Ɛbɛ one month a wamma hɔ a sɛɛ na manyem koraa Wansɛnde mennim. wo kaprɛ. Nokorɛ Nyame no, ka I ka see. mɛka. Ɔ na na wɛm ɔmfa wo nkɔ ne fie na wowo hɔ ɛna ɔba da biara bɛ mprɛ num yi woammisa no sɛ ɔnni yere deɛ nti na ne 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 dan a wahan ɔmfa wo nkɔ mu. Mabakyɛw mebisaa no paa. Ɔse ɔnni yere na mmom wawo mmienu, nkwadaa no maame awu dadaada. Ɛno no yɛ berɛ a na ɔse ɔpɛ no, na wonnim, berɛ a na ɔse ɔpɛ no na ɔkaeɛ mɛboa, but eh, wei no yɛ berɛ a Mahu no a me ne wontumi no mfa wo bɛda. nkɔ ne fie because ne mpɛ nsi ne kaa mu, ne nneɛma ngu ne kaa mu, nti wɔwɔ fie wɔ dan a wasiesie mu a wɔkɔ da mu. Mpakyɛ a mebisa no, yɛda hɔ a mebisa no. Mebisa mpa bisa no kurom bisa no sɛ ne din Kefo so na kyerɛ sɛ na sisi me ne no ano sɛ manyɛ ma a na mekɔbɔ m'abusuafoɔ amane a bɛrima no de si a mesɛ ɔde Kefo Kefo so deɛ ɔbɔ nnwom anaasɛ hwan mebisa mebisa no paa ma mpakyɛ mebisa no wɔse wawo tu mmarima mmienu a wɔwɔ gyɛ sɛ mpa sɛ sisi deɛ wɔn awiewie wɔn na wɔ SS1 no saa tam na last year na mehu no sɛ ha Mehu no March mu, last year March mu, saa na ɔka kyerɛɛ me, nti mɛma no sɛ nkwadaa no awiewie. Wɔ so wɔ mmarima mmienu, ne yere awu dadaada. Me deɛ menim sɛ sɛ obiara ne ne maame anaa Wabisabisa drivers no nso a ɛwɔ hɔ no. Station ampakyɛ dɛ. Wompɛ nsɛm bisa sɛ me saa no. Nti wonhu no. Na wopɛ no paa wahu no. Ma ɛnyɛ no saa o. But na me feel sɛ bi a wɔno na nyini saa na wɔ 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 me me nfa nipa a wanyini te sɛ saa wɔno no Na so adwene da. kyerɛ nyansa. Nti menim sɛ bi a wɔn deɛ ɛɛ adwene papa koraa na ase bi a. Ɛna ne nkɔmmɔdie mu no na ɛkyerɛ obi a adwene papa wɔ ne tirim, wɔwɔ plans bi de ma wo future ne adeɛ anaa? Baa neɛ sɛdeɛ first day no ɔgyee number no a mesi mesii yɛ no a me meda hɔ na ɔne me kasaeɛ no deɛ ma Wobɔhu sɛ obi a wayɛ ready a, bi a wɔpɛ ɔbaa ne no atena na wɔne no atena agu so. Na ɔbaayɛ no a wɔne no daa baako mmienu mmiɛnsa no nso no, wohu sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ kama, ɔgyina ne nan so, wopɛ ne biribiara, ɔno nso ɛ maame m'ani abere. Maame bisa wo, ate sɛ wobɛsere, bare yɛ asɛm a mebisa woɔ no, ɛberɛ a ɔne wo bɛda toa so bosome na waba hɔ biem. Yɛsi week ni kɔ bosome ni mu No ɔbaa hɔ na bio. wɔn ma. Exactly. Nti asɛm no a mebisa woɔ no menim deɛ nti a mebisa saa question no. Mebisa question hunu. Mede si asɛm bi so. Mebisa sɛ na w'ani gye ne biribiara ho mu nhyiamu, w'ani gye ne biribiara ho mu ɔno nso ani gye wo ho deɛ. Oh, me deɛ na m'ani gye ne ho saa. Na ɔno nso ɛ? But na menim menim sɛ ɔn mɛmisa no sɛ wohu me sɛi. Ha, but me deɛ Mɛfa no sɛ ɛyɛ na meyɛ okay. Okay. Nti wɔbaeɛ no a bɛto batoa so a wo ne ne di nkɔmmɔ ne adeɛ afei wonte ne nka bie mu a wofrɛ no no ɔse bɔne bɛn ɛna wayɛ because sɛ wonya ne wonya ne ayi deɛ da bia na ɔtaa frɛ wo na mobɔ nkɔmmɔ ɛne ade mhm. nti three weeks because bɛrima a wɔdɔ wo ɔbɛyɛ den sɛ three weeks pɛ Ɔdɔ no atumi ayera ama afei wɔmfrɛ wo bio. Ah, na ma mpakyɛ na me menim sɛ ayera anaasɛ ɛnyera anaasɛ ɛwɔ hɔ anaasɛ sɛ mm. wɔno no sɛdeɛ nipa ba si teɛ no nti na wokaa me sɛ aso wɔnya ho no kyɛ sɛ wɔ adwuma sɛm no wayɛ no ho sɛ me deɛ menim sika a wɔpɛ deɛ ma Mm. Nokwa Nyame me menim sika a wɔpɛ ne wiase sɛ mm. ewiase deɛ obi a ɛyɛ adwuma ɔpɛ sika nti na wɔyɛ mm. na ɔno aka deɛ menim sika paa a wɔpɛ wayɛ no kyɛ sɛ wɔsi onya ne ho twa berɛ. Na sɛ da saa berɛ no a na ɔbɛda wɔn deɛ na onya ne ho twa berɛ bɛda. Ɛtee n'ani so no deɛ afei ne wanya ne ho twa berɛ. Ɛbɛ na me no yɛsii wɔ amante mu no ɛna na ɔma hɔ. Ɔma hɔ no ɛna ebia bia 3 days na me ma frɛ no. Wɔsi o ɛnora deɛ me loodu kɔɔ manso me kɔ nyaa 420 me da akɔ ewe koraa me wɔ hɔ a fitafoɔ yɛ nti ɔmo yɛ wie a mɛba Kumasi ebia mɛba abɛduru anummerɛ ma wɔn na ɛkɔ Meanwhile saa time bi koraa mɛfrɛ nso maba dwam wɔ Dubai hɔ dendenden a nso m'ani abere a meteatea mu. Ɛbɔɔ nso a wɔsea ayi na ayi meyɛ adwuma nti wode anummerɛ anummerɛ mɛba hɔ maa me deɛ wɔde saa wɔde anummerɛ anummerɛ saa bɛyɛ three times. Nti nti ɛm ɔyɛ afei no ɔyɛ ne ho ayoyɔ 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 ne deɛ wɔnsi hɔ biem. Wɔnsi hɔ biem. Kɔpem sɛ ohun sɛ Wasɛ Ba wo wɔn nso yare bi yare ɛda kakra anadwo kakra bi no. na menni m'aban hɔ na m'aba yɛ hɔ wɔ Asuabua yɛ hɔ na yɛwɔ yɛ fie wɔ m'abusua fie hɔ anadwo bi mewɔ hɔ saa no anadwo bɛyɛ eight no wafrɛ me mewɔ hefa na mese m'aba yɛ hɔ wɔ Asuabua me nana se me Ya wo mmra nana asɛm no mebisa sɛ time a um, ɔyɛɛ ne ho ayoyɔ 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 no wo wɔsan ba ne wo bɛhyiaa biam. Ba, Dabi, na meka sɛ anadwo bi no, na menni m'aba, mewɔ asuobu a, ɛna ɔfrɛ me sɛ ah, waba me hɔnom, na mewɔ he, na mese me nana se mɛtie asɛm nti, menni Na kyerɛ sɛ m'aba hɔ. ɔbɛsii w'akyi. Ɔbɛsii m'akyi Nti firi hɔ anadwo no no ma wonhuu no biam. Ɛfiri hɔ manhu no biam. Kɔpem sɛ wode nyem wode kɔhyiaa eh, kapentani no. Kapentani no, Aha, kɔpem saa sɛ na mepa akyerɛ. Na ɔba nso ayɛ a wonoa aduane si ne hɔ, ɔba a. Menoa aduane si no. Ama eh, fa me kɔ dwom. Yɛnsan mmra na yɛmmɛtoa yɛne ne nkɔmmɔ twetweɛ no so. Len, okay. Na kyerɛ sɛ ɛberɛ a um, Kefo so yɛ ne ho basaa no, wammie n'ano anka nkyerɛ wo sɛ Linda, mentumi ne wo ntena biem. Mpakyɛ wanka hwee. Okay. Enti berɛ a wɔyɛɛ ne ho basaa saa no, ɛdii sɛn ansa na wohyia kapentani, ɔno nso yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛ ɔde Emmanuel. Ɛyɛ abie w'ano ma me. Ma mpakyɛ ɔde Emmanuel. Emmanuel no ɔfiri hene ɛna ɛbaa ɛpom hɔ? Mpakyɛ ɔfiri Ashaiman na ɛbaeɛ. Okay, na kyerɛ sɛ ɔnyɛ Kumasi ni. Nkran na ɔba bɛyɛɛ n'adwuma. Ɔfiri Nkran na ɛbaa Kumasi abɛyɛ. Ɔbɛyɛ adwuma akɔ. Ma mpakyɛ. Okay, nti ɛm ɛdi ɛdi bosome anaa ɛdi naawɔtwe sɛn ɛberɛ a wo ne K Fosu ntam yɛɛ ayi kakra no, ɛdi sɛn ansa na wobɛhyia Emmanuel? Ɛbɛn sɛ me ne ne ntam yɛ bɛyɛ one month. One month na ade bɛhyia Emma. One month no mu no ansa na woba abɛhyia Emma no, woanhunu biribiara sɛ bi a wo ho adane? Mpakyɛ daabi sɛ nka wei no ma wotu dada nka me me menyim biara a mehu ne ntam. Na woannya menses? Sɛ woannya menses? Me me menya menses but menyae menya menses but fiti hɔ kɔ mahu kyɛ sɛ wei ma mpakyɛ ɛyɛ mayi kakra fa m'ani so kakra. Nti ɛbere bɛn na woka kyerɛ Kefo so sɛ Asɛ wo yare yare ɛɛm wo ho. Na wɔn ma hɔ no mampakyɛ na wɔn ma hɔ no. Mhm na saa berɛ no deɛ sɛde wo nya nhyia a Menya nhyia ɛɛ yima Emmanuel. na menya nhyia yima na wɔn ma hɔ nom. Mm na wo honam yɛ wo sɛn? Mampakyɛ adeɛ kye a masɔre te sɛ mekɔdwale a akɔtɔn m'adeɛ mesa nsuo no a asɛ mede rekɔdwale no asɛ awɔ de me mebɛnoa so koraa de dware wie a mɛdwale awie no mesra no a awɔ de me na magya ada. Adwa no makɔ te sɛ medi a mɛgya asi hɔ ma da. Wankɔ hospital nso ankɔ kyɛke sɛ ebia malaria, typhoid anaasɛ ɛyɛ yadeɛ bɛn kɔpem sɛ wode ehu wei sei no. Nti wohu ɛyɛ um, Emmanuel no ɛdi sɛ ansa a wɔne ne da? Ɛdi bɛɛ ɛdi bɛɛ six days. Nsa a wɔne no hyia no mu. Ɛno nso ɛwɔ wo a wo fie hɔ anaasɛ baabi a na ɔbɛyɛ adwuma no? Mampakyɛw me ara me fie. Wo da wo dan no mu a ɛna ne no da. Ɔsɛ na woka sɛ ɛduru baabi no ɛm na ahonam yɛ ɔbasabasa ne ade no wofrɛ Kefosu ɛka kyerɛ ne sɛ ɛm wonyem na ɛnyɛ ɔno a. Mampakyɛw me honam yɛ basabasa no a menya hu Emmanuel no. Ebu a na mefrɛ no a, na wabisa me sɛ mekɔ adwuma, mese mankɔ, mewɔ fie. Wɔse woankɔ na ɛdeɛn na woyɛ a wohyɛ dan mu hɔ? Mese meyare. Wɔse adɛn wonyem anaa? Mese mentumi nhu sɛ menyem, bɛa sɛ ɛyɛ a na wɔde me na meyɛ sɛ merekɔ dwam koraa na wɔde na me ho yɛ mmerɛ na magyae ada. Aha, saa bɛyɛ toa so bɛyɛ three times, four times, bɛyɛ ne nyinaa no, ebu a me na mefrɛ, ebu a ɔsɛ ɔno na ɛfrɛ me, ne nyinaa obisa saa bɛyɛ, mantumi anyi n'ano, aha, n'ano sɛ menyem. Me dɛ mese asɛ malaria bi na ɛha me. Nti wo ne MK wo ne Emmanuel nso hyiaeɛ no, ɛdi sɛn ansa na wokɔ kyɛke? Mabakyɛw no ɔbɛdi kurom hɔ 3 weeks. Ɔbaa Sunday ne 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 Sunday a ɛtɔ so 3 weeks pɛpɛɛpɛ na ɔde firi hɔ. Aha wɔno no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkɔ Sunday bɛ adwuma because adwuma na ɔmo yɛ na asɛ ayɛ style. Nti na ɔwɔ ha ɛna o Me kyɛkee. Wo kyɛkee huu sɛ onyem? Me ne no da me dan mu hɔ. Fa no sɛ Wednesday anwummerɛ na ɔba ama ɔsi ne ti yɛ nea na ɔma yɛ Dabi wo deɛ adwuma fa ne apɔn. ti no yɛ ne ya no Nti to ɔsɛ deɛ me ɔkɔtɔ me pala. sɛ tie me kyerɛ sɛ yi ma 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 is eh, producer ka kyerɛ sɛ yi ma no straight ɔno ne ti a yɛ ne yɛ ɔkɔtɔ para ne ha me bisa sɛ na ɔwɔ ha ɛna wo kyɛkee yi a na onyem. Mampa kyan. Ɛyɛ Okay. Thursday ahomakye. Okay, nti ɛberɛ a wokɔ kyɛkee yi a wohunu sɛ wonyem no na wɔwɔ ha anaa na wɔkɔ? Mampa kyɛw na ɔkɔ 2 weeks na wɔkɔ 2 weeks time. Okay. Ansa me check a muhu sɛ menyem. Ɛno no wokɔ tɔɔ accurate ne biem na bɛ check ya na Ɛno wo. ara bi bɛ check ne me fie me Okay. dɛm me dwonso. Nti wokɔ tɔɔ accurate check yi a wohu sɛ wonyem no. Ɛm edi sɛn ansa na wo sɛ kɔ hospital ankasa akotwa scan ama doctor akɔnfɛme? Mampakyɛw edi bɛɛ 3 weeks kɔ one month ɛna me man no send me sika mesi me kotwa scan akɔ. Okay. Ɛm ɛ ɛ Ima ɛne Kefo so wɔn na n'ani afi kakra. Mpakyɛw Kefo so. Kefo so. Na menim sɛ wo sɛ mpanimfoɔ na nyansa wɔ wɔn tirim nti mefiri sɛ Ah, mpakyɛw wei wafiri no 50 years ɔkɔ no deɛ ɔkɔ nka ɔkɔ akɔfa abɛfa 40 100. Ima no kɔ 40 na Kefo so deɛ 15 deɛ ɔbɛnya. Ɛberɛ a Kefo so nso ayi Ima ne wo da no first day deɛ ɛtɔ so wɔanhunu nsunsuansoɔ biara wɔ wo ho sɛ bi ama ɔbaa sɛ me ne wo da a mehu sɛ asɛ wɔ like wo ho adane. Abakyɛ nokwasɛm wɔka kyerɛ me sɛ asɛ wɔne me da hu sɛ mase ɛhye nokorɛ deɛ wɔkae. Day one a ɔne wo daeɛ no. Ae adeɛ kyee no ɛho wɔkae wɔ tam no a me me frɛ no bɔɔ no sɛ menyem na ɔse aha tam no ɔbaa ha na ɔne ɔne me yɛ saa adeɛ no a ɛyɛ a wɔhu sɛ mase ɛhye bɛn ne nyinaa me deɛ me deɛ me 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 nim Na koraa. wohyia Yima no woka Kefo so ho asɛm kakra kyerɛ no anaa? Sɛ bi a mesrɛ wo mɛyɛ me basabasa na me koraa no 3 years na memfaa bɛrima biara biem ne me mma ne papa gyaeɛ no ɛne sɛ driver ni de bɛbɔɔ so a metee n'aseɛ ɔne me twe mpena ne bosome koraa no ɔmfrɛ me mefrɛ no a wɔmfa wodii ne ho nkɔmmɔ kyerɛ Ima? Mpakyɛ manni ne ho nkɔmmɔ. Wamfrɛ nso wɔ abere a na Kefo so amfrɛ wɔ mmerɛ kwan bi a na Ima nso ɛwɔ wo nkyɛn? Ampakyɛ ɔfrɛe. Anwummerɛ bi na Yima no apɔn adwuma aba a yɛhwɛ TV. Kefo su ne frɛ bɛma mpɛke. Okay. Nti Kefo so deɛ woka kyerɛ ne sɛ wonyem no, wampopo ne ti, wanka sɛ ebi a ɛnyɛ wɔ no a. Wanka sɛ nyɛ. Ayi Ima na meka yi. Aha, wɔse ayi. Me meka kyerɛ nya na mesu. Ɛna ɔse wei su bɛn ne wom. Sɛ ɛnyɛ aba su bɛn ne wom deɛ. Wate ma no ɔhwɛ ma nkɔyɛ no hwee ɔbɛhwɛ me na mese yu. Obi a wonim baabi a ɔteɛ na mɛhwɛ woɔ no na ɔka tee kɔɔ no wonim ne fie wɔ Ahyɛaman wonim ne fie wɔ Ahyɛaman wonim ne busuani bi Daabi. Wonim ne ho hwee meboa ɛna ɔba bɛyɛ adwuma ɛna wotumi gyee ne hyɛɛ wo dɛm na na wonim nipa ko a wɔyɔ wokɔkɔɔdu wonim no wonim no mantam wo deɛ memfa sɛ kefo so koraa deɛ ɔyɛ driver ni ɛtu deɛ mu ɔden wotumi nya ɛhɔ kɔe ne station master na Emmanuel ne deɛ wonim no baabiaa wagye no na akɔ akɔhyɛ wo dan mu ne ne da sister ɔyɛ wo biribi anka abɛyɛ dan ɛna wɔkuu wo to wo dan mu hɔ ɛna ɔsɔre ahemrakye na ɔkɔɔyɛ a ka wan na ɛbɛhunu n'akyira kwan ɔno nso baayɛ no bɛhyɛɛ hɔ no ɔwɔ yadeɛ bi na ɛbaa anadwoɔ no ɛna aba ɛna wohunu nea wonyɛ ne wɔwu tɔɔ wo dan mu hɔ a wokɔtam no de no akɔma busuani bɛn yɛmfa no nto nto hɔ ne nyinaa woanyɛ nti no ɔno nate aseɛ sɛ wɔbɛhwɛ wo ɛyɛ dɛn na afei nkɔyi ngu afei deɛ wosan kɔfa asɛm de aba sɛ meekɔhwehwɛ mu yi. Mabakyɛ nyɛ hwehwɛ mu ɛsɛ me ɛyi scan na mekɔtwaeɛ na na maa mehu sɛ 3 weeks abɛtɔ so a ɛnyɛ yi ma. Mɛnti o. Mabakyɛ scan na mekɔtwaeɛ na maa mehu sɛ 3 weeks bi abɛtɔ so a ɛnyɛ. yima na mhm. na nka me. Ti wo nso mpɛ sɛ wode obi mogya bɛma obi. Mampakyɛ anka me me meka nokorɛ sisiɛ na ansa na mhm. mawo. Ansa na wawo okay yo um, hello. Hello. Hello Kebosu. Hello. Uh, Kebosu mi mu aha o. Hello. Hello K. Hello K. Okay, um, Kefo so ntumi nka nti yɛ yɛsan frɛ no ebiem na yɛne no adi nkɔmmɔ. Um, na uh, ima na ɔhwɛ wo deɛ ɛna kakra a wɔ spending no wɔ um, wɔ nkyɛn Kumase na ɔte sɛn? Mambakyɛ ekodur anwummerɛ a na ayi wayi sika ama yɛanoa. Minti o. Mambakyɛ ekodur anwummerɛ a na wayi sika ama yɛanoa aduane. Mm. Nti wo de ɔno no toto kefo so ho a wosusu sɛ hwan hwan na nka bɛboa wo paa? Hmm. Mambakyɛ mɛfa ne sɛ wɔn mmienu deɛ sisi hmm. adeɛ. Hmm. Hello. Hello, Fosu. Hello, Fosu. Aha. Na wote sɛn o bɛmɛ na? Wo yɛ na ase. Nyame adom papaapa me nso me ho yɛ Fosu. Um, me din de Marcos na awia yi deɛ wadaworoma me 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 frɛ wɔ ɛnyɛ bɔne. Um, Linda ɛna de abɛto m'anim sɛ wɔne wo awo. But asɛ nna kakra bi mu nie no wo nhwɛ wɔ ne akwadaa no na ɛyɛ m'adwene mu naa kakra ɛna me se me frɛ wo bisa wo deɛ nti a. Madam nka wa no wɔn sɛ wiase agyapadeɛ nyinaa yɛ ba ansa na biribi adi hɔ madam me boa. Nokwasɛm paa na kee wo ka no. Agyapadeɛ nyinaa yɛ nipa menka ne ba koraa yɛ nipa. Me nɔmba na sɛ me kaa me meyɛ kaa adwuma me kaa ne ngyegye me nɔmba no koraa me kaa nkɔ ɔno nso mfrɛ me sɛ me nɔmba me kaa no me ti dɛ da me bi yi ɛntɛm sɛ mɛ ne nhyɛ nsɛm bi mu a ɛkɔ sɛ gyina na mɛtwa ne short na ne waka ne sɛm bi me ni problem ɔwɔ wɔnyɛ ne nɔmba wɔnyɛ ne nɔmba ne yie nɔmba wɔnyɛ no ɔmfa ma me na yɛ anoma sɛn deɛ ɛyɛ na mentumi ɛnya kaa me ankasa me ni kaa me kaa no kɔ agyegye me Ɛba na me ne no wɔ ɛnyɛ awadeɛ nti me ba nso deɛ ɛsɛ m'agyapadeɛ mɛhwɛ no. Mesrɛ no nɔmba no saa ɛnkɔ. Mentumi ntua ne sika mu so. Nɔmba a mesrɛ ɛnkɔ mentumi ntua ne sika mu so. Meka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ ayi ɔmpɛ nɔmba a mepɛ na menya no problem. Me bra mehwɛ Na kei medase na woka sɛ ɛba deɛ nokorɛ ɛma ho hia because yɛwɔ ex wife ex husband but yɛnni ex um, daughter anaasɛ ex son eh, ex children yɛnni bi wɔ hɔ nti no sɛ nka ɛhia wo kɛseɛ paa sɛ wonim ne fie o woyɛ driver ni deɛ nka wo drive woto fa hɔ a agya wode ne sika ama no na wokɔɔ baabi. Nti mesrɛ ma wo deɛ mesrɛ me deɛ wo deɛ madam wonyɛ me nɔmba no wokɔ wo deɛ wo nɔmba no Wɔmfrɛ me, ɛna ade no so bia, Um, hello, K. Wo wo drive ya ho. But yɛ yɛ nua bɛyi yi tia wɔsi ne ɔno ne phone enum da. Wɔsi ne phone wɔnum ne da. Oh, K K K K M. Hello, or drive you. Nti wuntumi nka nkyɛn sɛ gyina yie. Hello, K. Na K no wo ka asɛm bi. Na wo sɛ nka wo ka nka nsɛm bebree di nsɛm pii na ɛwɔ mu. Ebi a saa nsɛm no nso nti na ɛma wonya ɔpɛpa sɛ wobɛte w'ani ahwɛ akwadaa no yie no. Ɛna ne sɛ So ɔfɛ na ɛma ɔkɔ so na ti. Ɛna gyina no ne de nkɔmɔ wɔ obiara na ɔsɛ sika no. Why? Ni problem saa. Mepatwɔ so pɛ sɛ ɔyɛ dɛn wogyina? Mpa me pa sɛ wose. Wose wopɛ sɛ wogyina na woyɛ di nkɔmɔ? Me se ɛba sɛ wɔn no frɛ me sisi akɔ a megyina. Megyina me ne me Ɛne agyina ne yɛni nkɔmɔ yi. Ntia, okay, nti na mebisa sɛ, wose sɛ nka yɛkɔ mpaa nka nsɛm pii wɔ hɔ, nsɛm pii na ebi ne deɛ he? Yɛkasa no na wose akoraa no koraa no, sɛ nka yɛkɔ nsɛm nsɛm mu a nka nsɛm pii wɔ hɔ. Mebisa sɛ nsɛm pii no bi ne deɛ he? Yɛnkyɛ biribiara so nsɛm no sɛ kɔyɛɛ no nsɛm bebree sɛ kɔyɛɛ no nsɛm bebree. Akora no ɔnyɛ wɔnyɛ wo deɛ anaa? Ne nyinaa sɛ ɔne aberante na wɔn kyɛkuma ne bɛdidi na na ɛyɛ sɛ akora nipa bi na nhyira. Ɛsɛ akɔpɔ sɛ obi bu kwasea a ɛnyɛ wɔn na abɛka wɔn asɛm ɔno na ɛbɛka ama wo. Ɔbaa no bu kwasea wahunu. Nyankopɔn ntumi nyɛ yi. Mekyɛ sɛ Linda bu kwasea wahunu. Linda wabu kwasea. Ɛyɛ me dɛ sɛ asɛm no obi bɛto w'anim a wafrɛ me ayɛ ɛyi nti. Wɔn mmɔden ara sɛ wɔbɛfrɛ me mɛpɛ sɛ fon. Mepa kyɛ kyɛ nsɛm kyerɛ me kakra mekyɛ sɛ Linda wabu kwasea anaa. Madam, ɛkɔ dɛ ɛkɔ didi bi a na akɔyɛ sɛ manso ne ɛnɔmanɔma bi sɛ ɛbɛba. Ɛho nhia, madam. Anakora ne deɛ wogye tom sɛ ɛyɛ wo ankasa wo ba. Oh, madam. Madam, wode wode wɔn wɔn a wɔn wɔn. Yɛmfa nto hɔ, wɔn sɛ adeɛ biara no sɛ w'adwene mu yɛ ɔkresene a, ɔdɔ a ɛde dɔ ɛne sɛdeɛ wɔ sɛ agya hwɛ ba Woanhwɛ yie a na woantumi anhwɛ no saa. Agye sɛ w'adwene mu yɛ pefee hunu sɛ ampa ba yi yɛ me mogya. But asɛ ɛyɛ me dea hmm. Akwadaa no koraa no asɛ ɛnyɛ me dea. Kefo so ɛyɛ saa a ɔpɛ no a ɔbɛnya sɛ ɔde bɛhwɛ akwadaa no ɛ ɛ emu mpi saa. Enti si w'adwene pi. Deɛ mebisa ne sɛ akwadaa no ɛyɛ wo dea anaasɛ w'adwene yɛ wo ntanta? Madam eh, madam, saa mpaebɔ a woyɛ nyinaa ho, ɔne biribi a ɔka ase no nyinaa akyi. Mɛsrɛ wo sɛ, wo deɛ, wɔmfrɛ me. Ɛneɛ kefo so mepɛ sɛ frɛ no deɛ ɔbɛfrɛ wo wɔno waka sɛ wɔte yɛ nyina wɔka sɛ ne phone onum no wɔno koraa frɛ wo nso wɔmfa enti sɛ woka sɛ wofrɛ no a wonya no wɔnsɔ ne phone wɔnyɛ ne phone yie no wɔno akɔ ɛyɛ no nwanwa. Enti enti na na menim sɛ problem bi ɛwɔ hɔ anaa ke because ɛwɔ sɛ wo open up. Enti nti wo de mepɛ ɔsɛ wa sɛ ɔwɔ de nyambo ɛtena ɔbɛtena ɔfrɛ me tena nɔpa obi nyame Ɔfrɛ me tena awia ɔbɛnya me. Nyame biara Ɛdeɛ mepɛ sɛ woka si ne pi ɛma me sɛ akwadaa no ɛyɛ wo dea, wo ba, sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ado, maako akwadaa no deɛ ɔyɛ me kɔte ano ba, mepɛ sɛ mete asɛm yi firi w'ano. Ɛnyɛ wɔn a wɔn a mefrɛ no nyame. Láti deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no, nti ni asɛm no bi a ɔka no. Ayɛ sɛ nka nti. Hello, ke nyame yɛ adom ɔkyerɛ yɛbɛhyia. Me network no mmoa me or drive no nti but yɛbɛka yɛbɛsan atra yɛahwɛ sɛ yɛ sɛ yɛbɛnya no one last time a ebi ɛbɛtɔ mu kakra na watumi a explain ne ho kakra because wɔn a ɔntumi nsi ne pi sɛ akwaraa no yɛ ne deɛ nka ɔnsi ne pi wo deɛ wɔ so ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu fine ɔbaa no wakyerɛ mu saa nsɛm no a okay ɛ ɛ ɛ okay. Aha kea sɛ wei deɛ mu da hɔ kakra ɛma me na wo se wo mpɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu me me deɛ ɛnka mepɛ nsɛm sɛ ɔbɛkyerɛ mu kakra but now deɛ mepɛ sɛ mete firi w'ano ne sɛ wobɛgye ato mu sɛ bi akwadaa no maako ɛyɛ me dea akyideɛ bi ani ho. Hello. Hello, wote me nka? Asɛm no bi wɔ hɔ ɔkaa me te, ebi wɔ hɔ nso ɔkaa me nte. Ɔsɛ na mebisa wo sɛ, akwadaa no ɛyɛ wo dea, wogye tom, wo ba, but asɛ hɔ no wontumi nka nsi ne pi ma me, mepɛ sɛ wosi ne pi. Ɛhɔ ne baabi a sɛ mewɔ ɛkwan mu ɛna mede nnipa nso na ɛnam, wɔn sɛ nnipa na mede wɔn nam no, ma mo ma excuse more. Mete aseɛ, mete aseɛ, nti Nyame yɛ adom a ɔkyena, eh, menim sɛ eh, wowɔ fie, Wednesdays deɛ ɛyɛ a wonkɔ adwuma. Ba me mɛfrɛ wo sɛ ɛnde me ba wɔ duka no. Okay, um, yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ akyire no afei yɛne wahyia nyame yɛ adom a ɔkyena sɛdeɛ ɛtie biara no um, ɔno a ɔte kaa mu drive ɔduru baabi nso a network no nyɛ yɛntumi nso ndivide no attention nkurɔfoɔ ma ɛne wɔn yerenom ɛne wɔn kununom gu eh, kaa nim ɛnɛ nkwanhyia na ɛnkyɛ na asie eh, wate biribi kakra yɛnya no kakra wɔ so wɔfrɛ wo a wɔnya wo. Ma mpakyɛw fitii sɛ me baa ha no ɔnfrɛ me da me phone gyina so ɛnɛ me koraa mpo no phone yi credit ni so boro naawɔtwe so phone yi deɛ ɛgyina so a ɛyɛ adwuma deɛ ɔbɛfrɛ me me fa ɛnɛ mpakyɛw kɔɔ ne maa me phone mentumi nka so ɔboa deɛ bɛɛ kɔɔ biara maa me phone so ɛyɛ ɔno ne kɔɔ ɔno ne number. Okay ɔba no ɔnya mfie sɛn? Ma mpakyɛw ɔnya 4 months Sunday na ɛnya 4 months 1 week Sunday wei ara na ɛnya 4 months 1 week. Bɛɛma yɛato ne din? Ma mpakyɛw ɔntoo ne din. Nti din yɛ sɛ Ɔnfɛɛ din koraa wɔ sape o sɛ fa to no. Ah ma mpakyɛw dabi bɛ me wo no kwasi adan nti a me frɛ no paa kwasi ah paa kwasi na me frɛ no. Okay um since a wo ka kyerɛɛ Emmanuel sɛ akwadaa no nyɛ ne nyinsɛn no nyɛ ne dea ne ade no wafrɛ wo biom? Ma mpakyɛw me nyem no ɔfrɛ me bɛ me wui a mbɔ no amaneɛ deɛ ɔnfrɛ me bɛ me me wui deɛ ma frɛ no 2 times deɛ. Okay meba mɛsan aba wo so biom. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV Mako nsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no yɛnkɔ na me na ɔbɔ bosea na ade ma deɛ ma me 400 man 300 na ade ma ma ne sika da obua manfa one cedi amanda sɛ nka mɛka nyinaa ka ho te sɛ watwe mpena bɔka te sɛ wabɔka wodwe tiri ahye Sika no a ɛwɔ so wɔde hyɛ wo deɛ no mu na sunsum ba mu no, wamfa amma, wamfa anhyɛ mu. Ɔsɛ ma abɛhye deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa. Ɛsɛ wopɛ DNA. Yɛyɛ DNA na sɛ yɛ ima nso deɛ. Na magye me ka nyina afiri no asa ahwɛ ne ba. Eh? Yɛyɛ DNA na yɛ ima ɛdea na ɛnyɛ kefo so deɛ. Pampakyɛ kaa mabɔ nyina mɛgye afiri ne hɔ na wasa. Wobɛgye afiri hwan hɔ? Bɛgye afiri ima no hɔ. So wo se woyɛ DNA? Yɛyɛ DNA no na akwadaa no nyɛ seesei wo na woseɛ sɛ akwadaa no yɛ kefo so deɛ ɛnyɛ ima deɛ o. But wopɛ DNA. Ɛna mo se yɛyɛ DNA no wie na sɛ ɛnyɛ ɛyɛ ima deɛ a na ɛnyɛ kefo so deɛ a bɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ kefo so deɛ a. Na yɛ yima deɛ. Mente question no ase yie. Ɛsɛ mebisa no sɛ bio. Mmarima no yɛ mmienu. Initially wode nyinsɛn ne maa Ima. Ɛna wokoko twaa scan na woabɛtena ase na afei Ima sɛ makotwa scan nyinsɛn no nyɛ ɔdea. Na me ne aberanteɛ bi na ɔwɔ kefo so ansa a mebehu woɔ. Enti yɛ kefo so deɛ na Ima atwe ne ho. Enti sesei sɛ wokɔ kɔyɛ because Ima ne wo dae. Kefo so ne wada. Ima ne wada within a month. Within bosome. Enti sɛ wokɔ yɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ Ima dea na ɛnyɛ Kate Fosu dea a wobɛyɛ dɛn? Yɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ Ima dea a, Ima bɛhwɛ ne ba. Wobɛsan afrɛ Ima biam aka akyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ Kate Fosu dea na mmom ɛyɛ wo dea. Hmm, ayɛ confuse. Ɔbɛyɛ confuse. Te sɛ deɛ ma aberanteɛ yi ayɛ mm. kefo so ayɛ confuse no woka kyerɛ ne sɛ nyɛ ne dea. Nyɛ ne dea. Wo ne ima na nyem ɛna wo wokɔtwa scan na wobɛhu no sɛ. Megyegye ɛyɛ kefo so dea. Wokɔtwa scan na abɛhu no sɛ daabi scan yi deɛ ɛnyɛ ɛ ima deɛ bɛyɛ kefo so dea. Ɛsɛ kɔyɛ deɛ ne ne yɛ ima deɛ ne nyɛ kefo so dea bɛyɛ dɛ. Wala ma mpakyɛ me anya Wo nso Kefo so yi wonim ne kurom. Ɔbɛyɛ adwuma. Ima no. Eh, sorry, Ima wonim ne kurom. Ɔbɛyɛ adwuma ɛna wode hyia no wɔ ha. Wohyia no within 3 weeks ɛna ɔsan kɔɔ back. Nti sese sɛ ɛyɛ ne dea na wofrɛ no no wannya no a, wode akwadaa no ɛkɔ ahyɛ ama no fie bɛn mu. Ama. Sɛ wohwɛ yɛn nuabaa yi, wotumi hu sɛ ɔyɛ obi a na nokorɛ ka yɛ ne dɛ mm. because normally yɛ ebi a yɛtaa tu fo ha sɛ nfa obi mogya nkɔmɔ obinom ne adeade a nti wohwɛ step na otu yi na na wotumi sɛ biribiara di adanseɛ sɛ na wɔpɛ sɛ nokorɛ bi a ɛwɔ mu biara sɛ ɛyɛ ɛ kapentani na ɔbɛyɛ n'adwuma no ɛdea no ne ade ɔbɛma no ada adi nti ɔbɔ wei amaneɛ later na ɔbɛhu sɛ ɛyɛ ha na ɛsɛ sɛ saa ade no wɔ but baabi a ɛma no yɛ ayi paa yɛ wohu sɛ nipa no na wada wie wotete fie no wabusa sɛ na yɛ na wotete hɔ yɛ wo ho yɛ wo honam wo honam yɛ basabasa yi ɛnyɛ nyem na ɔnyem wɔ sɛ wonyem nyinsɛn no bɛɛ akyire ɔka ho asɛm na ɔsɛ nyɛ ne dea Ɔho, eti sɛ wosan akɔ ara na afei wokɔ frɛ kapenta ni sɛ o nyɛ onyɛ sɛ mekotwa scan no yɛse ɛɛ 12 weeks 12 weeks nso deɛ ɛboro time a mene wohyia nti ɛbɛyɛ ɛyi ne ɔho ɛɛden sɛ ɔbɛgye atom very difficult. Because sɛ ɔ ɔ ɔ anticipate nyinsɛn ɛna ɔmpɛ nyinsɛn a nka ohun sɛ ɔho koraa asɛm but once a wabusa ho asɛm bɛyɛ mprenu mprɛnsa a ne nyinaa wadi nan a a ɛnyɛ ne dea no bɛrima wato n'adwene bɔ ne bra. Nti biribiara ni na ɔsan aba back ɛsan abɛka sɛ afei deɛ nyinsɛn no san yɛ wo deɛ nokorɛ ni ne nnwonto mu deɛ bɛyɛ dɛn. Ɛwɔ mu sɛ waba sɛ DNA na ɔpɛ sɛ ɛba da. Mama me ɛnyina na menka asɛm wei. Hwɛ mmerɛ bi na mesua adeɛ ɔho na Bible no okay I think First Samuel na David ɛna Awurade apo Saul sɛ memma Saul ɛnni Israelfoɔ so hene biem ti Awurade apono na ɛɛ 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 Samuel ɛretwa adwo ɛna Awurade ɛfrɛ David sɛ wobɛtwa wobɛsu Saul akɔsi da bɛn sɔre na fa wabɛn na kɔ Jesse fie ɛhɔ na mayi obi a mepɛ sɛ ɔkɔsra ne nwoma no na ɔne na twitwi nkɔmɔ na ɔka sɛ Awurade asɛm na ato me no sɛ mewura fie hɔ sɛ mekɔ akɔsrɛ obi sɛ ɔhene ɛde no asi Saul anan mu a Saul te a ɔbɛkum me because Saul da so te ase mankɔ ahɔ no na mekaa sɛ nka nyame bɛka sɛ ɛne mɛku Saul na wakɔ akɔsra David ngo asɛm a nyame ka kyerɛ sɛ ɛne ɛtwɛn ɛnka nkyerɛ wɔn sɛ wɔbɛsra wɔn ngo na mu ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛbɔ afɔdeɛ ah, nyame atwa ntorɔ anaasɛ nyame antwa ntorɔ Oh, ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛbɔ afɔ nyame no nso adwene mu no wɔde ka akɔ aka kyerɛ sɔ samuel sɛ ɔnkɔ sra david ngu o mm. but ɔkɔ fie hɔ na samuel twe n'adwene si so sɛ mm. sɛ sɔɔ te sɛ mekɔsrɛ obi ngu wɔ abere a wɔsida so te hɔ a mm. ɔbɛkumɛ ɛnka nyame sɛ ɔtumi tu ɔtumi nyina wura ɛnka deɛ menku sɔɔ na kɔnya kɔ akɔsra ngo ɔsɛ daabi fa wabɛn no wokɔ a Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Woreba abɛbɔ afɔdeɛ nti, Jesse mma no nyinaa nhyia wo wɔ afɔrebukyia no ase, na ɛhɔ mmom na nwosra no bɛba soɔ. Aha yi, obiara bɛka sɛ ɔne nneɛma a ɛyɛ yi no mu, yɛbɛka sɛ Nyame atwa ntorɔ. But Nyame yɛ saa de save situation no. Nti me question ne sɛ, sɛ Almighty God mpo ɛma instructions na ofiri sɛ de haw bɛba na obetumi afɛ kwan bi so ama asomdwoe aba a, yɛn a yɛyɛ nipa. Number 2, Exodus, bere a Moses yɛwoo no wieɛ na ne ho nsɛm bɛyɛ dagya a, afei Israelfo asate ɛredɔre wɔ Egypt. Ɔhene no sɛ sɛ nkurɔfo yi gyaa wɔn na wɔn nyinyini a, wɔn bɛba abɛto ɔko ba a wɔn bɛsɔpɔto ako tiaeɛ. Ɛna wɔn maa instruction sɛ nɛɛsefo a wɔwɔ ha monkɔ sɛ Israelni biara ɛrebɛwo a ɔyɛ bɛrima mommia no mene nku no. Sɛ ɔyɛ ɔbaa deɛ munya no ma no ntena ase mm. sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔmo dɔre mpo a mm. ɛbɛyɛ mmaa ɔmo tumi ne yɛ medi ako mm. Bible sɛ mmaa no ɛkɔɔyɛ no ɔmo sɛ bɔne wei deɛ yɛntumi nyɛ ah Pharaoh ani baa ne ho so no na nkurɔfoɔ dɔ ara na ɔmo dɔ ɛna ɔfrɛ mmaa no abu sɛ ɔmo sɛ bɛrima na Jewfoɔ no ɔmo ɔden kyɛn yɛ nti yɛbɛbɛkɔ akɔdu wɔ no na ɔmo awo koraa dada nti yɛntumi nya ho hwee. Meanwhile, wɔn nso wɔn bɔ mɛgya atɛ wɔn yɛ sɛ waa na yɛn nkɔ. Mɛ na mi nkoku no na ate wɔ akonnwa no so wɔ ase deɛ. Nso wɔn bɛ twa ntorɔ sɛ wɔn mu wɔn den wɔn bɛ du wɔn awɔ nso na wɔn boa ɛhɔ nso onyame abua wɔn fɔ so mepɛ sɛ mɛka sɛ mama ɛnyɛ nukuri nyinaa na yɛka no ɛbere bi. Exactly. Nka obi nti ase o. Saa sɛ wɔn o ka ɛyɛ very difficult but ɛnyɛ nukuri biara ɛna yɛka no ɛbere bi. Wonyɛ sure ɔno akasa ɔtɔ ɔnyɛ ɔyɛ aseɛ. Wonyɛ sure. Appropriate time. Ɛna meka sɛ sɛ wanka mpo ankyerɛ bɛrima no at the time no ɛna ebi kora ɔmaa bread because the carpenter no was willing. So ɔbɛhwɛ wo. So ɔbɛhwɛ no. Eti ma no nhwɛ no. Mama ɛbɛba bɛdu baabi no wiase wei ɛda no mama adeɛ yɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔka ntam koraa to gu amena mu a ɛbɛpie. Eti ɛwɔdo wɔdo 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 a ne mmerɛ bɛyi ne ho a afei wo ka koraa ɛnkɔfa problem bi amba. But sisi adeɛ na wakiri tia no bɛrima wei adwene bɛn no kesenene wei nso because sisi a yɛ kɛse kura no wei kura de sisi watwe ne ho kura fi hɔ but wei na ɔyɛ in question no sɛ odi kan ba forward bɛ mpirinu mpirɛnsa busa wo ɔno kura na ɔkura ɔkura woyɛ sɛ ɔho yɛ basabasa kura wonyɛ hu sɛ wɔnyam no ɔno kura de kan suspect yɛ nsɛ kura kan ɔsi da na afei deɛ ɔkyena wotwa si aba asa abɛkasa afei deɛ manyina afei nyinsɛn saa yɛ wo deɛ a mama ɛnyɛ mmerɛ saa. But me deɛ normal de bi a mekasa ha adesua ne yɛsua nti na mede saa scenarios mmienu yɛ asɛm paa wei yɛ bible mu asɛm but ɛba deɛ ɛde nyame no mu sɛ Samuel ɛho me ho akɔsra David ngo ɛde no asi akonnwa so but sɛ Saul bɛku deɛ a ɛna ɛbɛnka sɛ ɔkɔsra ngo ɔmu hyia aka kyerɛ sɛ mekɔbɔ afɔdeɛ ɛna nka nyame nka sɛ sɛ nyame wɔ tum sɛ bɛtumi ku Saul but nyame anka sɛ bɛku Saul ne mu ɔmaa no nyansa kwan foforɔ bi a ɔbɛfa so ɛde asra David ngo ayɛ no ɔhene. Nti mɛsrɛ sɛ Ɛwɔ mu sɛ waba sɛ yɛnyɛ DNA deɛ, yes, yɛbɛyɛ afane out. But saa controversial issues yi no, ebi ɛnyɛ nnɛ na ɛtoɔ bɛtwa, na ɛnyɛ nnɛ na ɛbɛsi awie. But yɛ a yɛtie no hunu sɛ adeɛ baako a ɛsɛ sɛ kyɛn so sɛ ɛnokorɛ bi wɔ hɔ a ɛberɛ bi yɛnka. Bi a wobɛka no daakye anaasɛ wobɛka no da bi koraa. Yɛnhwɛ ɛberɛ pɔtee no a yɛka saa nokorɛ no sɛ sɛ ɛbɛboa saa berɛ because ɛberɛ bi wɔ ma wobɛka nokorɛ bi obi bɛtumi ahwere no nkwa. Wobɛka nokorɛ bi obi abrabɔ awieɛ ɛntɔ sɛ ebi a ɛberɛ bi bɛba a ɛbɛda ne ho adi ebi sɛ saa nokorɛ kura kan nka woka sɛ na wasɛe awie. Enti yɛn kyɛke saa deɛ yɛn mu bebree asopɛ yɛyɛ kristofo na yɛwɔ saa problem ah. yɛ fi sɛ mi deɛ mi ka mi ka ntorɔ mi ka ntorɔ ɛnu mi ade ade na yɛn hwɛ the merit and demerit of adeɛ na yɛ kɔ yɛ no ansa na deɛ yɛpɛ sɛ yɛka no yɛka ho asɛm gyiri sɛ yɛ ne saa ɛbɛboa ma du baabi a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛtumi akorakora ne yie ama mm. animuonyam hyɛ aba mu. Marco, ɛmaa yɛn yɛwɔ saa haw wei mm. yɛ haw wei ɛso papa ɛma yɛn n sɛ sɛ twɛn Wonwareeɛ ɛna wo ara wo nenam mu. Na wo ara wo nenam mu no, woahyia barima baako. Ɔnwaree wo o. Wohwɛ ne su ne ne ban no a, wo nso wonyae no. Wonyae no. Woyɛ dɛn ara ɔbɛfrɛ wo da koro bi, wobɛkɔ because ɛwɔ wo tirim sɛ wo ne no nyɛɛ dɛn? Ɛnyaeɛ. Sɛ nka wo ne no agyae a, anka bosome deɛ nka ɛde sɛn? Ɛni nna ahe biara. Sɛ wo ɔmfrɛ wo a, ɛyɛ wo boyfriend no no. Wo nso wotumi fa fon na woayɛ dɛ, woafrɛ no bi. Ɛyɛ saa na abrabɔ teɛ. Ɔka wo ho, enti wɔmfrɛ wo a na wɔafrɛ, oh mete wo nka akyɛ o, adɛn ɛdeɛn na asi, ɛdeɛn na ɛrekɔ. But ɛwɔ w'adwene mu sɛ wo ne no ntena biom, nanso so wosan hyia no a wosan ne no bɛyɔ no nti ɛna ɛde haw wei nyinaa aba. Na nka wo ara bosome w'ahaa mu ntumi nna hɔ. Bosome baako, ɔbaa w'ahaa mu ntumi nna hɔ bosome. A wo deɛ bosome naa mu na wɔkɔ akɔ akɔhyia ɛyi papa kapenta wɔ kwan ho. Wohyia wei wɔ ɛyi kaa mu. Wei nso so ɛkwan ho a wɔgyina ɛna maame mi nyɛ aduane ntɔ wɔ ha. Ɛɛ ɛna aduane ne deɛ ae aduane ne deɛ wonya bi wɔ ha na mewɔ bi wɔ me fie. Ei! Mmom mmaa bi wɔ akokoduru o. Wotumi anya aduane wɔ wo wo fie wo dan mu. Ba ɛda baako pɛ a obi bisa sɛ maame yɛntɔn aduane wɔ ha. Na wotumi de aduane wakɔ dan mu akɔfa w'aduane no bi ama no. Na wode ama no ama no adi. Wodi wie ya ɛna he ɔgyee me namba ɛna ɔfrɛɛ meɛ. Wo nso wo nso wowɔ boyfriend baako wɔ hɔ, womfiri w'anim. Ɛna ɛhɔ no ara, ɛna ɛhɔ no ara na he, na mempɛ sɛ mɛte aseɛ mpo o, na mempɛ sɛ mɛte aseɛ. Ɛna he, ɛdan mu hɔ no ara he, ɛna mɛyɛ no dɛn, ɛne yɛdaeɛ, ɛne yɛdaeɛ, ɛne yɛdaeɛ, ɛne yɛdaeɛ. Oo, wodaeɛ na wodae sɛn? Sɛn nti na abusa no sɛ ɛneɛ ne wo tiri mu nyɛ den koraa? Wo tiri mu nyɛ den koraa. Wo wo yam mmerɛ paa. Na wo yam mmerɛ saa so no deɛ wobɛbrɛ papa. Wobɛbrɛ papa because the bra no a na ɔgyina hɔ no ɛnyɛ kɔm na na ɛde no o. Ɛnyɛ kɔm bi na na ɛde no. Sɛ kɔm de bɛrima a ɛnyɛ wo na wɔbɛhyia wobɛbusa sɛ wɔ no aduane. Ɛyɛ n'ahaa mu na ɔpɛ baabi de baabi aka baabi. Ah, ɛntumi annidi ama wo de ne wokɔwura wo dan mu ma ɛda mu. Mmarima yi a wofaa wɔn nyinaa, wo nko ara wo dan mu nko ara. Wo nko ara wo dan mu nko ara. Wonim obiara maame. Wei koraa driver ni, wonim ne biribiara. Deɛ wonim ara ne sɛ wɔba wo dan mu hɔ, ɛna wɔnya baabi nna, ɛna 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 wɔsɛ wɔbɛsɔre ntɛm, ɛna wo dan mu ara. Enti sɛ wɔbɛwu koraa to wo dan mu a, enti na nka woreyɛ no dɛn? Mepakyɛw, dan no a wohaeɛ no, ɛno nso so wode bɛgyina mu anaa? Anaasɛ wode reyɛ dɛn? A mmarima yi, wontumi nhwɛ obiara baabi a obiara teɛ, na deɛ woyɛ ara ne sɛ ɛneɛ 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 merebiem ɛna ha ɛna ɔni time o. Ah! Ofiri ne baabi na ɛbaayɛ, wonim no. Na me koraa me deɛ biribiara nyɛ me yɛ o, deɛ ɔte soa me hɛyɛɛ, soa me hɛyɛɛ. Soɔ me ha yɛn yɛ ntumi wanfo wankɔ fie na ɛnkran. Emu na ɛbɛn na wa wayɛ busy aa na bɛma wɔpɛ wo koraa deɛ ɛdeɛ busy nko ara na wayɛ oh ah abɛda ma ɛhɔ adeɛ akye da bia no abɛda hɔ na adeɛ akye da bia no abɛda hɔ na adeɛ akye wo de saa ah oh wo de saa na wo sɛ wabrabɔ Sesei woawo baako mmienu, sesei wei nso a waba hwɛ ɛhaw kakraka a wode aba. Na barima bɛn, wohu sɛ wobisaa no sɛ yɛyɛ DNA na kyerɛ sɛ ɛyi ɛnyɛ driver na yɛ carpenter a, sesei wobɛyɛ ne dɛn? Wonim sese wɔn mmienu nyinaa di bom a wokɔyi baako agya baako no enti sese yɛbɛyɛ ne dɛn enti yɛ yɛnyɛ wei DNA yɛwie a yɛsan akɔfa eh, carpenter a ɛfiri baabi aba. Wɔbɛyɛ n'adwuma o, wɔyɛ nkrani o, wɔbɛyɛ n'adwuma 3 weeks ɔkɔ. Ɔkɔ. Wonnim baabi a ɔte. Seesei ne number koraa no wasesa no a seesei sim yi a yɛtwitwatwitwa mu nansa yi watɔ foforɔ na wato atwe na wobɛyɛ ne dɛn? Ɛna since a woka kyerɛ ne sɛ wonyim a akyire wo san kaa sɛ ɛnyɛ ne Ɛnyɛ ne deɛ. Ɔfrɛ wo biom bɛpem mu. Ɔkɔ na wonyɛ dɛn? Na sɛ maakɔ wɔnim sɛ yɛ ne dea. Wɔnim sɛ yɛ ne dea na wo se ɛnyɛ wo dea nti nyɛ ne dea a ɔnsan mɛpere ho nyɛ dɛn? Nti biribiara nni hɔ a ɔnyɛ nyɛ dɛn fa ho ɛna wei nso so mistake biara mfiri ɛyi carpenter carpenter mistake mfiri no driver ni mistake mfiri no because ɔmo nyinaa ahyia awoɔ no ɔmo nyinaa ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne wo bɛtena eti wo na wakɔfa saa haw kakraka yi aba aba abɛtɔ wo ho soɔ sese yɛ akora yi na wo ha no. Sesei akwadaa yi na wo ha no, wohu sɛ driver ni ɔntumi nyi n'akoma mu nhwɛ akwadaa no because wodi kan ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ wo ne no, ɔno nso na ɔno nso rebisa wo, ɛnyɛ ɔno. Eti sɛ nnɛ woatwa wo ho ara na woaba na abɛka sɛ ɛyɛ ɔno a, ɔbɛyɛ dɛ anya anigyeɛ agye akwadaa no atom na wahwɛ wo sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ woɔ. Sesei koraa wɔnka nkyerɛ obiara sɛ ɔne wo awo mpo because wowuiɛ abusuani bɛn na ɛtumi baa hɔ sɛ Ɔka kyerɛ ne nyinaa sɛ ɔma n'ani nna hɔ. Sɛ abrabɔ na ɔbɔ no, ɔmmɔ no yie na ɔmpɛ barima baako a onim n'abusuafo bɛtua no na ɔbrɛ no na abrabɔ no nso ayɛ kama ama no. Meda ase. Me nso meda ase Robert. Wodi ne baabi akasa firi? Yɛnkɔ foforɔ so. Hello, wodi ne baabi akasa firi? Hello, wodi ne baabi akasa firi? Yɛnkɔ. Hello, wodi ne baabi akasa firi? Hello, within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Ìbáṣọ mẹkasẹ free takwa fẹmi Amina. Amina yẹn kọ. Ìbáṣọ deɛ meka kyɛ me nua baa ne sɛ. Deɛ meka kyɛ me nua baa ne sɛ deɛ asi deɛ ɔmfɛ nto ne ho fo. Na moka biribi awie ɔnhwɛ ne ho so yie. Na mebɔ mo aba so nso wɔ adwuma pa a moyɛ, monkɔ so nyɛ adwuma. Medase papaapa me na yɛnkɔ ɛ. Wodin ne baabi a akasa firi? Hello, good afternoon. Good afternoon bɛmɛ na. Mpakyɛ yɛfrɛ me Ɔben mekasa firi Kɔnɔho. Yo Ɔben yɛnkɔ. Ah mepakyɛ masɛm kakra a mpɛ sɛ meka ne sɛ ɛne mmaa no a aba no Ebinom nka nokorɛ. Ɛna wɔhu mmarima nso a, na wɔde wɔn retoto mmarima foforɔ ho. Enti ɛyɛ nsɛ kɔfa wei, ɛyɛ nsɛ kɔfa wei. Ɔno na ɔbɛyɛ ayie akɔfa saa adeɛ yi abrɛ no o. Sɛ woyɛ DNA no, na sɛ ɛɛ akwadaa no ɔyɛ ne deɛ ɔnyɛ ne deɛ, ɔno ankasa n'anim gu ase na da paa na abɔ ne soɔ no. Yɛda mo ase. Meda ase. Wo din ne baabi a wokasa firi? Wo din ne baabi a wokasa firi? Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Hello, Marco. Yes, bɛmɛ na yɛn kɔ a. Good afternoon. Good afternoon. Eh, sister no now sɛ ɔyɛ smart ne smartness no ne smartness smartness na ɛnni amoa no ɛna abu aka mu. Meda ase. Wo din ne baabi a kasa firi? Twi na mekasa firi. Yɛ mpakyɛ yɛ tie o. Yɛmfa ɔfrɛ. Hello, wo din ne baabi a kasa firi? Yɛ wo baabi a kasa firi? Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Yɛfrɛ me Kɛsɛ so Yaafo. Yo papa me tie o. Mm. Ɔbaa no wɔsii so no onim sɛ ne ho ɔfɛ nti bɛrima biara ɛsrɛ no ɛse ne se. Mm, ahafo. Meda ase. Wo din ne baabi akasa. Hello, Marco. Yeah, wo di akasa firi. Mame foforɔ. Hello. Hello. Wo di ne baabi akasa firi. Pɔtwew me. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi. Ɔbaa no ɔnyɛ ɔbaa a ɔbɛtumi ayɛ. Ɔbaa no ɔnyɛ ɔbaa a wayɛ ne ho sɛ ɔbɛware. Kwasia koraa a yɛaware a yɛte awareɛ ho koraa mpo no, bɛrima koraa bosom baako ntumi. Meda ase. Hello, wo din ne baabi a wokasa firi. Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi. Yɛfrɛ me Emmanuel, mekasa firi Kɔkɔɔ Sibani Hills. Ima yɛnkɔ. Ɔ me nua baa no mistake ɛyɛ bi paa wei na yɛsɛ mmaa no tutu wɔn fo mmaa no sɛ tutu wɔn fo paa saa nso ɔmo tutu wɔn fo mmaa no ɛyɛ akasa firi. Hello. Hello. Kasa firi bɛ ban. Okay, yɛn kɔ ara. Mpɛsɛ me nua ba no ho yɛ ndɛ paa. Me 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 kunu dwa yɛ 4 years me me fa bɛrima da. Ɛno nso yɛ dɛn no no. Meda mo. Meda se ɔne ne kunu dae 4 years deɛ ɔmfaa bɛrima da. Yɛbɛtoa so nti woannya ɛberɛ amma mu a ɛma no ɛnhaw bebree. Nyame adom ɔkyena. Ɔdɔfo, sɛ ɔba yi ka sɛ minya me ho ntease a, na kyerɛ sɛ ɔne barima yi a otu kwan na ɔnte ɔnte ne nka yi wɔ hɔ no, wanhu sɛ na ɔnyem o. Ba wɔne wei kɔhyiaeɛ no, ɛna ohuu sɛ wɔnyem. Ɔne kapentani yi bɛhyia na ohuu sɛ wɔnyem. Na ayɛ sɛ asɛm no akɔkɔyɛ critical paa, emu akɔyɛ duru ankasa. Sisi a no ɔnhu nipa a ɔmfa nhyɛ no sɛ wɔde ma wei sɛ wɔde ma wei ɛna sisi a nipa no nso ɔde kɔ ma no ɛyɛ driver ni ɔno nso adwene no yɛ no tuutututu ah nti ɛbɛ yi ɛyɛ me ba ɛna mehwɛ na me ba bɛhwɛ obi adeɛ a daakye bi ɛbɛsa ba bɛgye deɛ na neɛ mehwɛ na yɛ dɛn nti n'adwene akɔ akɔyɛ no tuutu nti na sika no ɛmma no waawa anaasɛ ɔnhwɛ abɔfra no ntɛntɛm so no. Ɔnhwɛ abɔfra no ntɛmntɛm so no, because ɛyɛ me koraa na anka me mɛdwene ho anka mente aseɛ. Wo ne me wɔ hɔ, woanka ankyerɛ me sɛ wonim o, na mmom wofiri m'akyi aberɛ a me ne wo ngyaeɛ, me ne wo ɛ memfrɛ wo nka nkyerɛ wo sɛ bi a Akosua ama Akua yɛgyae, na mmom no wofaa akyire kɔ ne kɔ ne obi nyɛ mo yɛ deɛ. Na ayɛ sɛ n'adwene bɛn ne tuutuu wɔ ho, ɛyɛ me anaasɛ ɛyɛ hwan? Na afei nso no, wokɔtwaa sika no, wosii ɛnyɛ ɛyi kapentani yi dea na mmom ɛyɛ driverni yi dea. Na mmom sisiei nso ɔsɛ ɔkɔ akɔyɛ DNA. DNA no bɛso na sɛ kapentani yi nso dea, afei na ɔsan bɛfrɛ kapentani no aka kyerɛ no sɛ ee, ɛba no a sɛ mekaa sɛ nyɛ wo dea no, ɛyɛ ɛyi wo dea a, wo a, ka mebisa no sɛ ɔbɛgye atom. Anka ɔbɛgye atom. Ɛbɛyɛ den ama no nso ɔbɛgye atom. Ɛna ɛbɛyɛ den nso ama no paa sɛ ɔbɛtumi aka sɛ, ah, akora wei yɛ me ba. Gye sɛ ebia mpanimfoɔ bɛ mu, ɔno koraa mpo no, ɛbɛyɛ den. Ɛsiane sɛ wɔn mmienu nyinaa na anka wɔn maame aware no, wɔn mmienu nyinaa na wɔpɛ ne hɔ ɛba. Ɛnso ɔno ara sɛ ne suban nti no, na ɛma ɔne wei ntam bɛyɛ basaa. Ntsi yɛhwɛ sɛ DNA no bɛyɛ yie na mbom ma ɛnyɛ neg ɛɛ positive ma ne nkɔ nkɔyɛ negative ɛnyɛ saa deɛ maame ne ho bɛkye no paa. Wotie nso na wode yɛn nso atu ho fo na wode abɔ wo brɛ bi esiane sɛ ne wiase mu obi nhwɛ obi adeɛ a ɛnyɛ ne dea. Daakye bi no na waba abɛhwɛ mu no afiri wo nsam a wobɛyɛ dɛn? Mede wo bɛsi ya, mede ya ne complaints, mesrɛ sɛ wobɛ like, share, subscribe nso fa ma me sɛ bɛyɛ a videos bi a ɛbɛba biara no nso wobɛnya bi ahwɛ de atu ho fo. Na wonya bi nso de abɔ wo bra makra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.